Akwaba. Bro. Na pom ti say. Me ho ye. Ide nyame ase. E de awrade na do aba ha o. My imagine say nka me ba ho akurase no abedi nkomo. Me no won nkomo wo fa. Sempi na no me ba akurase. Me ni hu nyeme bia me ni anye. Me ka se me ni dia na mboa. Na bia mo di container sisi kro. Fiti be bia container sisi. Ase kro ni niwra. Hwa samre ma bi nsuma bi odi ti kro ma wo ye. Kro ni ene dia. David. Ofa. Men komo ni nyina ni se me pese wo fa ase ne me wodi mi siw na so na wo suma me na de wontimi nya me anko na me ye konyo obi die o ye wo dia bibia no obi wo se kokrom a obi mu enyi wasotire wono wo firi he assembly man yemfa school na ye o unim se kro na chi wade se ye publicly o se wo ya publicly we nyina ye bu ofa David mesro wo fa ase ne me fami di ade fami siw na so na menya de wontimi nya ofo obi e ka wasem se waye mmere wago na me na ka wodi masi mi na so ana ko wodi sa ofo se woni me chi ni fichi baby me crash no ti misra wo fa politicians for na mo hu o sa no mutumi na mo no mpeso mo di firi mu nsam o na nke nkofo obi asabe onim nim de okwa America man mu a ya ka so bi assembly man ya we mayor wodi mu onim die wa ko school obi a wan fam for kra wanwie ko so assembly man enam so o winsa o to nsam amanfo no munti okogina ne ato ama no no ono no na ebe kire de enye na okuro mu de ope no ye hwe fire service for na no uti asomam kan omo se jato kuro ni mu kra no mo ba omunya ba bi mfa adentra container na mde sisi omo kwan ba bia ye kwan kra no mde container si sa na ye no ba bia be se kra minim ho hwe sa na titi kro no David na adentra abasa ofa adentra wo se basa because ni na se wa ye mere untimi nko wo fiti kro no mde esi wo ti mesrawo me wo fa asin mu twetwe mu twum ne me di ade eyeye ampa ti bi wa no kama o man manyi nyina ante say ya wo fa ase anko en na wago why sa tentehuru ntimi nya hwe ti wo de wo fa ase siw na so na ba bia wontimi nko me ko na de wontimi nya me saye what ase what ram omo do second dwa nanka ade ntro wo se basa ofa assembly ma woni tumi o free kom ho wonye ode hye ene ono na ebe kye de enyi ekuro ade ntro wo se basa ti misro wofa ti na meka se nyame na do aba ha because me mi se me ba ho kane na otwe nkwa wiye hwa ha mete de na wa we nu ewegwe yento mi so na be sia sa se mi sia simposi na mi sia se sa yento ade ntro wo se basa abrenso am ye de hye e wo ba bia nka betu am betina konwa nso na de wontimi nyame so akọ predis kakra ba hwa wontumi anyani na apa no hwa wontumi anyi na wo hini mua ampa a wo se ka wo pia na ye hu se wo na aba hwa wontumi ani na apa ade ntra assemblyman fo na edi usika podwa no a wo se wo je na de to bibi di no enne omo na eje ono kwase ampanyi sa no o fie otim hwe ifie wo si a wotim ti misra ofa fa 2 minutes sem nsem yo mate me be hontem hwe okotra radio so wo nsem na okafa ho assemblyman no di watem na nani so aje nko betim do akotra radio so di watem ukro heni kro wura mua no do akotan radio so no ogu anum ase sa na ye no David adetira na wo se basa hwe emnichi anu oye wo mu yi ehum si enim se akonya de tumi wom enti se wo ye bibia e honhom na ane ne ye de na nso fa anse ne be hunu se honhom ne wudie no na enim gwase na ba wie oye aponchen no ele kosi nsen so sia no aponchen ye omu nyina wu ni emnichi ni do mu wi mi ni tua se omu wi aponchen nyina wi because kro ni mpe one kra car bono kra am one kra wu me wo ye ni nyanu man ka ho asem because mi say nanan mo ntwe ma ho because ade o mo mpe de enya wo tumi but enye buo si nya ya hemra ayi nyina edi so se kuro no na chiwadie nie amamra ne amane kwa so na wo nko ade wo firi he wo be se obebu so David enye ye to da wo ma wo fa hwemi wo fa se be ma misi we he fa na so ma me kwa eni mo nyamma bia no nyamba ba ti fa misi wo na so du be si na so na wo twede kodwene ho mame asema make wo fa se fa misi wo da so kodwene ho
na nansa pe me ba beji mu aye yo wakasa nso mate ene me so me ye kwa kobo e ma na mane me wa kobo ma na mane e ma ni do mu ofie nti enko ne ko che omo emu de me ka no enu so hu hia de me ka no wo fa wadaroma odwe no ma me na nansa pe me ba beji mu aye yo mate on se why do I offer hwe ne ko mu nya na yi nkase yi fa susu ne sa na ote pa tude nka fra bye Chame Ana manana monti se mai mle nti me mo fa se ankuana Zem ya se ampeso obetena na so ya me hia bibia won so aboa me se mai mle nti so bi wo afutuo bia won fentu no e ma me se de bibia be koso eyi ama me Nana no msa de ohene sie no o se se de wa ye mre bibia obeye bia na adane boache bibia obeye bia na adane boache ne senti no ono anu ofase na dana na de nyina danso ankoana na odno besi na so no pe bibia watumnika akofa abre no se de ohene no se sie yi emfe no begina na obia wafutuo bia nana no mfa ntu no fo nana no msa de o se no na me fa nto busa panyi ni me wadama busa panyi fa de she no bra akacho se da bia ba hene mu ayi wabati aha wabati ankwana busa panyi di wabai a wabeso wobetana nana nso yi na nana nso na wobetena ho enti emeye wrekyere bia ekrodua mu waba no waba wanko a wona hye no nso se wanko a wona ohene ti wonde wonya hene hye no nso nananom bia frɛ wa difani die ema nananom obi obne obeka se bia fani die ma kroma nyina oman mu nyina ma obi anhu sanko ana wo yanko ana so ampa menka tententin bia ankyerɛw se wi aso ne wase di nkomo no twantwa ansam no so a wani natama wo bonu dua metwa so asem nyina no Onye chame ya komo kani we de nana no fase se nana se na wa mre no fase beta na so a mini mo asem bia ka ya me kani ase sa kose le akwanwo kan no ankwana ba wo ben wo betena wa hene na so wonya wa hene ifi se minim na meka minim so ba de tikroma se se amene o kasa kra ha woni kire me hu no huna me nanso nya wa huni hu na nti na de se meka menka nkire ho wo ya bibia abufuo ye mfa ndi panini se se obeye panini ma akoma mena fom na gya hunu huna de tikrom ha no na se duru ba bi na so hene kra ni ho na se do abusuane do ba kire a ya hwede o ye ne bere bi hu ni agi watum nti wo hene Chame adaroma de ni fa wo kanie ase bru yo nana Chame zo kakra me pesa me ka kire anko na ni se yeru aso de nasi na so a oba no pepepe ye no kre ene abotre ene wo se wo de ba na wo ne ye bebetra de se wo de patapa e de ba de a enko ye ma wo ti me stre nana me dana na se wo de nana no atra na so me pene so meta wachi nana wadaroma Chame ankwana de futu amri tu ama anse oba no fa botre pepepe ye no kredie ahimfie de se bo kwa ahimfie urade o tra na so na de tra na so no se de ode ama wo no so di no krema no ya kan yor be ma be kan ho na botre na fa no kredie fa bra ahimfie a futu am be ma wo no Chame ankwana so therefore the water na so a mini bibia aka nemum oba no abotre nko a aye tie de oka na Chame ana say advepa mi ofa wa ya ma mi ofa si enede you tell me say 20 million we fa tedro come cha so ani sharp petu mienu busa panyi wa no waka hu e de ama wanum sika na aka aye da ben na wo de beba ochira na mde beba oh dabi e cha no pa no nkoro meba fie anopa no nkoro na memu asanka e de wase tenase e de wase e soro keka ana e sori o ah ma pia wa sori ama na yefe na de cheta that's e buru aye that's e bra adeje ah chami o brada nkomo o Chame bra mi ni nkomo sa bra ampe bibi se bra mate
Man can't tell cry, mammy, because I was a boy in a man here. A man who dear Coso Kruma. Man can't tell any. Also, in the Bonamania. To me, train or peer by my body be a. If you had it, me who have you that Come on, sound and come on. Your baby, Oh, yeah, if I get a chance. I could not see how did and wrong quite point to Jalusa. Oh, yeah, Quaba. Yeah, more. And I was a Jalu. Sound with the Bibisabi, every And Uncle Mo, Pan and Como. I was so tear myself, Nana. At CNE, she said, Nana, what I announced on a day. What dear community? Nana, what for the omlu? For my name be brave, fancy. What banner said, Nana, mamma, 2 foot to pan can't share one. And ye, it wasn't a catcher war. I'll glad I saw the also. I saw Betty and Sam, the also be a petcher. Who's a charmer, dear one count, and it's 80 months a move. Now, no, I'm no can. And to me, what you do what time I saw a day, and see how you're in any day. Me, I met my boat, Chido. Nana, see me, myself, I mean, wow. If say, hey, near my bro, what? Who you any, not your mammy yet. Now, me too, a foot to papa. Me not out that. No, when I make natural. Nana, say, I could not pursue the child. Nana, and more beyond revel. And more beyond revel. Oh, I could you. You're the best of your chat. Nah, Sammy. Say, Ubi Chacrana, say, Oshana, and ya, no, dear, you feel. Sammy, I don't know, catch it all. that's a broken. I know which is what you feel. Yes, I will not manage it. Hey, or Sammy, Anna, the door was what? that's your brew. That one was say, That's your brew. wouldn't be. And then the man who yet dear Macuma so penal. I couldn't know. I am a deal. Mina was a media dear. Piano and pray. Na be a one casan medino on tiasie. Me da ko kran wa man kontokwa me metimada. Ma piao. Na ma sheda na matena me hwehwe. Fe me so wona metimi no to anamo. Ayi no. Me kra ni jom. Pepa. Sana en fo na bi mpawasem. Me mo wahu mo mpawasem nyina. Pe na na dwabo hwedi ani bi ebiri hwe wo. Me mo wahu mo bi agimi ebi pisikasem. Ebi so kanokore. Ana me sei. Me kanokore me pisikasem. Sika dem de obeti da to me. Debi yem fisika nto me. Jasi sei. Uhu na moa. Onye. Nitimo sum. Jasi wo. Che niti onye. Oni ne konkonwa dem so. Amamle kwaso me kire wo. Country opebribe se wono konkonwa dem. China sem. Opebribe. Onde we jimi ye. Ebra ye tran konwa dem aye kase de obesi une nana na asoro. Ompre. Oyi ma onima mamle onim hwe. Amamle onim hwe. Me kwa ne mre bi na me cheche nkaka ne kire mi san jaye. If say na na sem mfa kwam. Onim hwe ebi mpawasem. Da wano ase. That's ebru. No, adwen pa wadwen fa me. That's ebru. Me so menye wa broda. Ate. Tamachi. Tie masem. Na de fate bi me ya ma wade. Ya ko me fata o say dey. Ohin me sira ko. Oh, wakuma. Nya kwa kaka wa. Ya. Kwa o dia pensu bi anu. Ohin ya de o yes happen na kwa sesi kentram bai. Oh, Dabi, na na de chewo. Oh, de ohin So ya na de chewate. oh, ohin Ukwa na ja tunsu bi anu wate. Nana. No kra na me ka kire o say. Akonwa na wade wodia. Bo modi an say we mo ni aye den. Wa so akonwa no mu ye. Wa akonwa yi de, obi antimi ntu. Metawachi. Midasi pa wate. Ana. Midasi. Mate. Na kwa kuma ntu ye wate. Mate nana. Hwe wo so ye. Bye bye nana. Me kwante akosu akotwa bi. Mate. Bye bye. Chame no ankasa. Onime ankwan na. Enanu animunyam kesiesi aba me fie. Eduru me susem na mdi hene. Matana mo bia betwetwa me nam. De onim no obetete me no, obeto na na mo nsedo. Me ka kire wo. Me kroma bibia ya me dia wo. Entontom kwa ya me dia wo krom ha. Wonim bla me bla ansa na me nana ne timase. Bla me bre pa ansa na otimi di me masedi me na sini na so no. Wonim me beton sase hwehwe ametim. We ye dan. We eye dan. Fe na me bisi fikesi atoto kas papa de dem. Wate.
Wo don twɛn. Me be sise kurom ha. Bibia ye me dia anko an na. Stem na me dia de o. Me na me dia de. Na na de me si ade so. O de me si de me pɛ na me ye. Wo de mo ma me kakra bi. Na me nya sika kakra mfa ntoto me wona me hu me kum ne minifa. Wo de me hu oba na ho akono. Me ni gye no ho a. Ma bo ni sika tuo. Ma gye no. Ti mo ntwan me ba. Anko ana. Anko ana. Nana, adie maka show se jai. Na ye so bi edwa tu kura no a wote akonwa so. Woda so no mo wi. Ah nana. Ade na me. Wi na wonom na me si ja no. Hwe, wonu me kura me no. Wonu ni pa dudu anum sa ade we wi ase a. Atitru fo. Ha? Wonu sa ade we, wonu de aye. Eye de. Emanyansa. Ema hoden. Esama kokuduro. Wate? Wonu mo nom. Uka si sika kokko no obu kofa ba no ha me no kofa ba mom ko dade we nom da kofa ba wate na wo too good me too good me chobia me too good me chobia me too good eno kra ne enkantra atitru fo de nim yo no se nkomu yi obu hodi amani pa hunu se we mu nyankomu ye bia enkani pa dodo enke bedi wi achi we enya ha ba kwa wo eye kontomire onua ketwa kontomire so kontomire a obuto e de abomu no onua nie nyame ne boye body bia ni omo mu no wi na ya won hwe omo ablabo ozo mu nyina ablabo ya basa assemblyman for we no mu num ya okoto assemblyman onum wi a o se na ablabo ya basa me assemblyman me cha assemblyman what me cha assemblyman we aba ya o nyame na boy how bia ni what how bia ni hwe omo no hwe omo ablabo nana e da foma me na me nsen ha wo de kwan unim me ntampi na udidi agro de fakọ entampe no ntime ja wate me kwatwe mpla na oto na kasa unu ade kwa oba no ye ma me metwe na waje no nto atwe metwe na waje no nto atwe wate a wo de oba obehwima wo de kọ no unu se ya agodi ohun wo de fakọ me nka hwe fakọ wate afra me pa wonim de wi ye mani ba me to am ka me be fa me mpom de fam de keke fa me kwa botini Sewa, bra. Faku na baba kama nche. Sewa. Sima me beken. Manenye wasemi hia pa wote. Wati. So on se me tonton sase. Me twan sase di. Ise me pese me twa kese pa ma wo na me do din to so. Se ne be ya daachi bia no. Ne timi no watonton edi. Oh sir. 10 acres na me do din to so. What? Well na say no kwa dey so won fa bi nkan. 10 acres se be ne me ofa na tonton sase no. Ti we mpese me wi adi sie a obi nhunu. Sa. Ni mo hunu na do dia ye. To be any said that no e wo dia. So atase obi nko ho. So ho na akoye mi no mi no nko a. Itwa na dia ye dia what? No antina ma feel. Me bo na ko. Yeah, hello? Why? Ade. Oh, sir. Mati. Mati, why? Mr. Mati. Oh, maybe who say why? Maybe I don't know. Mati, me that's so why? Me that's it. Hey. Nana dey. Me want for who? Ada why dey? You see, I didn't to hospital. Oh, papa. Na me mwana no ho nto no. Na me mwana no ho nto no.
Ana hu to no am na be abepede. Wo mo mpa ye se obewu ntemo. Na bibia ada na kwan mama me. No wo mpeza. Me ka me nkokwana nko owu wo Yesu dim. Obi ka se Yesu dim out ase. No no ana de ne kra wo no awuo. No obi ne ku no. What's it all can us? Hwe. Men ka sa akra. Wo kwa na wo se nka ma otumi ode. Na nka okọ. Na nka kwa demu mame. What's it all can us? Me ko haba wate. Why? What's it? Me kwa be sisi. Bien de be kai no ho. Yes, he said. Nana wada ho. Oh. Doctor so nya moja. Ese ye ba ya chairman. Ene ne mfa. Na wana twa ba. Nurse ni bi na twe. Mo friend no me ha me die. Bi kakra. O me twa bi die me anhwe ni be si so. Sa. Nana da be. Oda room 6 wada ho. 6. Okay. Aha. I'm sure. I'm sure room 4. Na mama nchena na mra. Why? Offer. Na so mpache me sem chumu ja kan de ko afidi mo ko hwese ya de kule wo ya de nu wai wo mo je ni se wa na You want my balance mpache o me de mo ja ko hwe afidi ma hwese ne wo fa de ne be ye pa na de aba ama no wai That's it. Tanso se do no wo fa mo ja na ye pe se obetimi atwe ama no wai Moja so de otwe enye yo. ade nti Na me wa hwe de ma Yesu ahode be na bo ko twe moja ma no. Akodi nsa. oh Oh, Miss Mitty wo mi sa no. Me ne ma da me rin be. Zo ko twe moja na me ko bunu hwe na me ende na mba se be boa mo fa na se mba se be ku me ho. Wa da ro ma. Se na be se. Mi moja de me ka se metwa ma de na me trofo. se be ni Uni bibi. Se bi do no kwa na wa. Obi e hu de si. Wada wo ma me pa wo jobs. No asa wo kacha wo ba busuafo na so atese me so me de ne no ofa de na amfa. Sropi, right. mati na ka cho mo se wo din de na mfa nti wo mo pe na wo from fa ni Mati me da so so ati. That's the power to. I said idea wo ya ma me. Ishira wo ne. Me nyina da dem ne tutu bi wate. Me nyina te. no daddy eno de ya me da bi Me nyina da dem ne tutu. nya e te kura ye Da bi me twam. You never say my right. That's it. Bye bye. I knew. Hey, you. Me dey na amfa. Smaba. Yeah, kwa nko mo ntwe ne saa kwa nanka ye mfa ma no. So se ye nya ne saa. Emra na nkyere saa. Ye kwako ebe hu na asini no. Na wape bia ma ye na de asini so ise ne ne befa. Esi ye nyina ya ye bia. Ani ten tranes emusa na asini. No makasa. Se be ye bia tra. Je dis c'est ko tubo di kesi. Na my me. Obi a watwe hu moja ye moto ana wo so no mu. Na moja ni bia be sa na hu. Nana si ntimi hwe ma nana safo nsuwo. Owo e hu bekem. Anti na me betwe moja ne ma no. Waya ade. Obi a wona aye oyade. Wo tima adwono na na ho. Na me nsira wo pa waya ade. Ntimi hwe
Me page me munima ko hwe no nana. Just him aso te ni ho twem. Yo nana. Ti me page munima kwa hwe. Me ba chu. Me di nyame jaw. Nyame kan. Amen. Ombunu se majinu. Me do mi ni bajimi. Ade. Nyanse ni sei. Sanu no fire. Oh, imagine to. No mo frɛ sɛ nkɔtwe mogya ama no. Obi atwe de amfa. Oh, na yɛdɛn. Oh, me de ndɛ fire. Na sɛ na yɛdɛn nyame ase. Mantwe. Ah. Asɛ. Obi a ɔno de mesi ni naso a owu pɛ me na me di hene. Me nkɔtwe me mogya ama no. Awa na me frɛ nurses sɛ momra. So obi busa mo sɛ me de no ɛne ne de ne fire. Mo si da bi. Na mo sika kakra na mo bɔ ma no. Obi a wo fa du asi ni naso abo na onyama nti sɛ na wantwe mogya ama na di enti. Me nkɔtwe me mogya ama no. Na no me kɔya na asɛ me bai. Nti wantwe. Na me de matwe mogya ama nipa me pɛ so wo na me di ade. Wa wo fa. Me twene. Wo wu na me nam di hene. Ya me nkɔtwe me mogya ama no me nya nkwa. Me de hye dasem na kan. Ei, sada. Mi ra ye nyansani o. Me ka kyerɛ sɛ de bia me ka kyerɛ. Na kura mpepe wani mma. Me ka asem na kyerɛ. Na ke yɛfrɛm na yere na dandan me ho. Ni wo fa no ma betite mfitie na mo frɛ no. Safo. Omo de ne ko. Onko. Ibi di hine no. Me. So na de ona di mi si ne na so. Enti wan ko di ama hine ni sipi. Ti o se me bua no ma ne ko. Wo na ti ko wo ni sunkum de. Ma so ko se che. No bi ria mfa no me. Me ntwi mo bia o. Obi obeji bia me gya no kwan. Gya no kwan. Fo wo so. Wa na e ba no. Bia ma mi wura na didi ma me. Na me ka so bi ba bua ma ne ase wo wu. Na me ka se me ka je so wo. Obi anya ma ye na didi ma me. Me nya bre o. Nya bre. So ni pinsu me ma. Nana. So pinsu me ma. Ba. Ana no. Hwe. Ade ndi abetumi o. Si e media, damabam, no obi amomuhye. Me adam no obi momuhye. Me ana me di hene no. Si obi ate ase. Ana ofade mi si so ansan no wuwo. Hwe. Ofa. Jai Bible we no. Pebe bi fato ofa. We hwidi mo. Tu mi nyina na ndia oteso no. Why? Tu mi nyina na ndia oteso no. There be also a Bible sem, there be also a Bible sem. Anything that come for my fafu no. Oh. Akola na ade. Ne ye Bible ya kamti ase. Na nanum na jewo, de na Bible no. Na nanum na jewo. What? Sa Bible ye kura we ya. Ye opanyi bia no mso otim. Ye frɛ no King Solomon. Yesi wi ase nyansa nyina ona na wo enso oto fam. Busa ho se die tim oto fam. Ofiri ni die mkodi obi die achi. So ati ase. Edi se na nyame si ball no, ba bi obo oto ye. Ene ne wo die. Se wo tu se wo yo kani. Edi akan fo amamre ne amane na o se odi so. Na ife be bi tu we mafo die o. Ifi ba bi na aba ha. Na eda ada ye. Tu mi ni nyina ne die wote so no. Tu mi no, ni nyina ne die wote so no. Na de bia osora no fa Bible, na de bia osora no fa Bible. E die na wo mu. Oh. Yo kan nyina akola na ade. Se Paul wo twere nwoma koma Corinthians fo a. Wa oti kumasi mema de wasem be. Ha? Kumasi mema wasem. Mo ani kan wodie mu. Mo ani kan wodie ne wani nye wodie ho. Cause eno ne ma wo ye wo. Why? Anyway, so osuma me be frame sa asem ho. Di asem. Enkomo no. Me pese kina enopa be fam ko baabi. E kina nopa. Me be se me fa nko baabi. Wakamati. Hwe ewi asika kaka da ho nyina no. Yen kwa na yetimi frɛ nananom kantam kɛse egu obi so mani nya no obi dua ne nya no obi di bɔne ne afrɛ nananom na wachi nipa korɔ tumi be na si tumi wei na wei nyina mani nye ho wei obi kwa timi fu obi yire na ɔte asɔndam so hwinsi ɛde na esi na nso betima kosuma ahokra do ho aka oba utimi ami pamfa nkɔdɛ.
The Bia Bible sem the Bia Bible sem sa. Ana mama kwabo. Yeah, bro. Yeah, Joe so. Mba ya just say what mama nakani. Now say. Badana say. That's a buru. Yes, yeah. Oh, she can. Yeah. Ana mama kwaba bi. Yeah, bro. Mba ya be pusad. Akwana. Yeah, what's no? Of a man and koi. Chami, tie ma pemu anti. Say, more fast Ankwana. This year my emre. In the court, be crazy. Until my fan say one more time, me makunya so. Na one fetch the mammy. And until me dinner a ban and net and all say, one wammy. One share napum, and mammy. Said there was here me. Me chair no on so any be a check. What fetch the mammy. And Sampo. Sampai. Me the house of the Ebamo. Manenko. I also don't buy a boko boni be anyhow. Therefore, Malcasa. Therefore, Wadaroma, your kind mate, and Nebna, Yankan Wulatano, inti kwasede di enemy, na do de no aba na mahwe no. Mahwe ni bibia mu e de amano. Therefore, Wadaroma. Charming. Fatu na nani mame. Said the wire mame wafa. Mwa waboa no. Fiso obedi akonwa yi. The wire mani nyina na mpeso ye bi mame. On tamechi. On shebe ni munyam said o shebe ni munyam. Mama tokro bia na me ho, yo bia nyame. Mame ni akonwa no. Mesu do kase menye bia meye. Sere na ankwa na ese no. Osini munyam ade boa na wofa. De ta na chi a no wofa nyina pempenso aduru se no. Se ni munyam ni no wohwe. Tita na chi wosi do pese wo yibia obeye. Na wata na chi sere be boa no. Ko akoma to yam, kwasi adamo ba, ehwehwe bibia mu e de amawo. Nti nebna yanka tano. Ti kwasi adamo ba, se de me ben wona na no. Me ben wo sa bi. Ana ben me. Me ben wo. Na ne matokro bia na me ho. Matokro bia na ho. Bia no betima ba ho. Me ma bontin su fon su nya oda. Me do no asena na. E boa wo. Ko bia so me boa wo. Na de wo ho no. Yo na chame eni tie ma pemu enti say. Ye be say nantie. Na sere omusira kuru resi no. So pese omusira kwa kaka. Acha me. Ti man ntu kuru la se e kwan da ho no. Yo na se kwa da ho. Fa se so mi enkwai. Sa se da kakaka nyina me ame de o. Wote, nem di hene. Ha nyina me ame dia. Ne da utetete no. Ana mo so mo pese. Patron 3 acres. 3 acres. Okay. So asase na wo. Aduane so no. Ho na po ba akusi. Na po ba akusi na wo ho no. It free ho kopem ha no. Pila so si mfimfi ho. So ata say. See atete adu number 55. So the 55 in ni 56, 57, 58, 59. So duane so no. Ho na pila ni sie. Nti free ho no kono. Eno no be ye 1 acre. The second one no super start to free 60, 61, 62, 63, and also another acre. And sana the twice no 64, 65, 66, 67. Why? The sense walk on. The 3 acres in yana down. Why? Na be pmasia. The nyina no benya 12 plus me womu. So okabo mo benya 12 plus what? No one down. The yanko. Ora. Be catch you say assassin da fogo. You know be a mama say Opa, you will be a cow. Would it be a matty? Let show a cancer. And she must have a toll flat. And I met you what to what you, Matty. Over. Also, Pemiensa, Trenope. Young Faman will hear me most of about the if I swear to the whole doctor, and yard advance. Be fair, Matty. So, Matty, how at it? Matty. One side from a sign. Matty.
Ade na wuti sika. Na ho pro saa. Alai. Sika de pen tem. Oh, ade bi we. Oh, ho anim na we saa. We are paying fire. Sika de agro. Well, muno mra. Muno nsi mbansi. Una mpacho majo. Ja. Na mumpo mkiseni. Ya miadumo. Mpacho na una ya hedme. Mpacho ani. Asasiye. Ajinge basi bia mina meye. Tikwa dauroma. Kamihete uba bwana menye bia ya. Mpacho mafani peli kunye bia. Na mura mpacho asasi hana de mawo. Eya busha peli ni na nkona. Na asasi na tumetia. Oma tama wana. Mpacho ani. Ti Kaza kakani na onkwa odiana. Mpacho ani. Watu ni na ama. Ni wakamate. Ndio wase yako. Yo. Munyagmano. Ata. Ene so asa kwatu na biem. Da bia wo di atefoforo ba. Da bia da semfoforo ba. Da bia beba na di asem na aba. O peska sam do na me da fema me. Da bia biscuit unu so yesa ayefo ya. Me na yankwa me mfa nkoto de na kope TV. Agofia. Nana mpacho kamba ho kakra. Adama. Nana mpacho mo ha. Yes, abrantie. Wadawro ma me ba ho kakra. Abrantie ara awie. Awie die boni bi ni nkuta no boni. Yeten sa asase amode ma yedo so didie no. Me ko fu mi se me ko adwuma. Me ko amamfo gusu a wo mu si adan. Na me ko tie ese na nkwana ana aton. Na me so mentime mo ase wadawro ma so na me didi ho. Ntimi se ma me mo amane anya yie. Na me ba awie yi, ntimi kuta no boni bia. Na nkwana na aton asase no. Ankwana wonya na na o. Oni ade wote na so. Wode asame bo abrantie. Oba me hunu kan yo. Wonye wo hene woni timi se de ton asase. Na ba bia ye do didie no. Ono akoto ade ama obi so nsi fi oso. Abra minim ho hwe. Abrantie me da se, oba kan me da se. Na akobo oba pani amane. Nti de oba pani be kan bia no, na ma so aso ati. Yo waka matina na wadawa ma. Da se bra nyumba ba je amuaye. Na mani abre pa. Be se bia ma so ati ko oba pani. Ene de ewu awu. Ya, de na. Ago. Mira mahai. Yeah. Pacho na hoti sen. Yeah. Nyame asi. Pese na snata asi metima tanasi. Oh, tinasi. E dia bien. Adaro ma ho me ha. Enye boni. Eye ankwa na odi na tan na aso. Wuti asi die ankwa na onye ohene. Nanso wafanya nsakwan. E tonton krofo nsasi. E kwa be nyina so yebo a wo na ka wo. Ene atenkunya ye ka. Yeso ya ka bia wonti. Kana se bi utu akwa afo no nti o so bonu ramane. Ene se bi mde ba se bo amane sa ankwa na bunya nsakwan ton krofo nsasi. Nti fire nya ne kasa kire. Nya se a edini bono wona ye de so a wonti. Wo me ha wie ya me nanti se no. Na wo tinasi. Meso wakasa mate. Ya kwa nko bia mefa so a ya mehunu na kasa no. Ene bakasa yie pa. Ye de besie bia so meyi asotire ama bibia atwa. Mi ura mesre na nti kakra. Tie ne na yo. Eno nti na me pa. Muyeye na deni o. Muyeye na deni o. Ejamienko krachidentu. Ejamienko krachidentu.
Faminko, Famimana Benu, Faminko, Famimana Benu. Chairman, Yeah. It's a blanty of 12 pounds, mammy. Granted, just here we are 20. I dear Boko, no. Chami, manana sonte. Se me na na safo de mbechia no, so de matra na na so no. Na me na na ye mre chami. O jane na ya na egu nam na ho. Kotie fie ne nam na ho. Odwunso ane ne nam na no ho. Na ho mete. Minimpo sasamado ni atopro num na omom yima ne ma mintimi nkyere. Impesa kana na boa me. Akoye madom na ke mi jam ofa kwan. Na okojojojojo. Nitira mba e chami. Wadaroma. Yeah, said you want to see. So I know if I didn't be a buy, say, we knew only and trying and ask. You see, I heard him, I know if I know so I minute. But that then we could if you go on, or you so good on. We name say, some I drove down the 2 months, so maybe now, and do it to me. So by up one. And can an intimate call, don't go media dear. To see as some of the buyer. Labra, family to blame me, now what did you know you? Labra, family to blame me, now what did you know you? I beg for Chum, yeah. Timan to a blank to we say. Mammy Tano, Mamma said, the baby kum nipa. The bass and the baby on my back, a kick any paboom. Mamma send a bit in pantem. Now I send me kum nipa. The Casacha and mammy. Tell me, Tano, Minkunipa. But Auntie said, yes, sir. I say, or by so boy mine, or by so be say mine. She said, what do you say, who flew in a buyer? Can't run your mamma. As some of the band, we need more of your boy. Chami, Minka said, Unkuni mammy. Nim onya no kwan mammy. Yeah, said you was so one can say, Kunman, but why a minute? To a serious or one. If you dip like pepper was here, the Muja. And Eba. And I once now won't hear foot room. And you could see a moor. You didn't come on, and then a crow. Indeed, Kachan said, Name it Tano. Minkunkunipa. Sir, to one, you couldn't abandon it. Said a yes, so by so a woman, myself a say mine. I once ran a sword in a didn't see from. To what to a castle come away all day. To see you no more you are the bubble. Jam, Kachan say, one soon free, me have go. One call, me penning grab it. So call, through Christian was me have you. Since you have you a jolly castle. One solemn call. Also call him what you are the meeting on my uncle. So call Mother. Oh, Fiaco. Fiaco. Tell me, Niablo. Say, so now no more for me call Tano Confo. I'm fetchly. Send me calling me could you of a free hole. What female? Oh, woman concern. Oh, for no call Tano Confo. And I will fetch a corner. So when you offer quite. Oh, now I say against our child, what quite bonny. Tano Confo, no moon is answer money with you. Oh, no boy, a hobby. Some na same do ne Bible Tano Confo no mu disu. They make a gumwa who draw. And to be said, no sense out someone and I am more quite no. There's never no calling on me. Sir. And she's how we near woman who do. There will be our cow being at the ocean. Hey, you will Tano Confo. You will sum brow for, and you will sum mine. And to swim better than them. And to swim better than Tamo. So Tano Confo do cool ye. You know, what won't kunipa or buenipa. So power so be our nay. So I'll be suman so ye suman and it boy and hobby. The only Confo. So at the say, so say never be his arm, meaning tea on chiro. Young come and come and can't show. We mean I suman. Take a crack out of the army, JG no blow with the list. They mean picture show on Bruno. Ah, when I know mamma saw you. Mamma saw us, I know. Metro kwampa na wunya akunya na wabọ akunya ma me. Me ho dodo de ne me di ama o. Yes sir. Ntimi nko. Guys ta me ba, be chiro kwa no. Okay. Un mesu eboa. Me ba. IPT ha.
junction so on ma de osi on ma mu se obi because ubu se ni me ba ho na e show straight e you be su na atwa kwan nim o ya ben ni mu na be busa be to start busa fra no de ni me ba ho ntem what you say also pa akele champion on do betima kuna mame champion me ka so ma na yeten dodo obeyi na firi ho odu ho no ma he o kwa pe eja apia na pe 50 cedis to so obeti ne te eja apia eja apia keke na pe 50 cedis to so Emma, Nana, Marco Banopay. Eja, and I pay the bonini. Me uncle be a tremaha. Any Indian commobi for me how home. Was one quan in the pabit my boame, and intinam nana. And by a cramming some a japia, and you see the henum, and a daroma. They didn't know who's a japiana. Maybe the year was a. Me uncle Nana, mammy who have my money. No catch him, say, maybe I'm one home, and then an apple dear near Japia. And a great, and a great. And I'm also making sure I won't go. Do I know I say, Nana? That's it. Bolivia, anyway. Nana must be most of say. What you be or he be now swana? Nana no crew. Me ame wo fanim pon. Me twetwe muntwo na dwumasi ne naso. So I am re timi ni ade okrom ho. Wonu a wonwu da. Akonwe wo te fanam te fan. Aso bi ete baba ya ntre so. Aso asante akonwa so ye ni sa. Ye dira sipim nana. Anka me nko an kam tutu se bem. Na wo fa te fanam te fan nana. Ebeden metima fam mo se me di hene. Tina na we de wadaroma. Kwa obefa so audi beja no kwa de nyema sem ne mum dome. Na so timi bua me ma me wo fa kwa ne krachi a. Na asida me de be ma no. Eni aye. Me da wase papa. Sense asidu kwa no se me ton na me de be chewa. Me ton ga be chewa nana. No wanti na wona. Why tina na. Ma me so na no. Why? Mema, Nana. Edi ndiye so nyade. Adaro manana. Wofa ni t-shirt tano ose. Tano. Basa na edi. Jise bibusa na nanom na omo kire me echiwade a ebitimi di aka no. Mema. Nana. Nana nom se ansana obetimi yi wo 5 free ho no enam tano no a metisha ase ni ntino echiwade no eye aponchen aku apriche kwa susu ana enyu no pa no ketengete no apeteshi ena woyo sanye mai fire aduane na ofankana no eno no wawie no me de ye aduane mani didi a obewu akamate nana na me so mekọ makoye me so meyi musuo ha na me de atawochi selebe ya de obeyi bia no so ebeye anamate anam da se pao your payments 3 million. Ohamienza. Yo, ati. Na, atoto nyama nketenketia.
we be ya paye and we are me nyamu we are me tawas so ati why mama hwe wanim ama wansa na wako oh na na wose kwamu ye yo ne me so me da wase nana ene mesere kwan yo nana da senso kwan bi na me so obaare nyam am famre wo nanom se na be ya umpum be de ontuma nsu de afa papa o mi hu se efrawda enamo de minisa apontinam enkwano abeche enam na ntwie mu mi anam ko di dwa no fa odu machiwade akampa o me ya de wachiwade ka ofa me ya kura anti kanti ntwinam akanti mi hu na ntwinam wo faasi unmi se me judi pa minim papa de waye mi minim pasa upemasem obi ani wa de aduane ba medi eni ntina mia me se da ko di dwa me de brew eye kwanse me de brew eno ka se kura me honam ye mbasa ofa minti mi nya obane ene mam kodem nam ko fa me moto na minni na nti sadia se de me yemi si yemi enfa sempama na moto na de na ye ene mi de digu enkwa mi kura enkwa bi sad begu kura di kura nyame hwe en kura moto no akamati tu de me kodem salmi ngoy Kafra. Yedru heavy brebro, yedru heavy. Kafra, bra. Kafra. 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 Nantwie o. Nantwie na me de yankwa ma o. Hwe hai na yi moto no. Chame. Asamaba. Ra. Ona dawo. Bwana, tujiri se wu. Chame. Na wo ya di abro. Ma be ka tro se me wo fa ewu abla wo mu ye.
Yeah. Ngwana. Chame. Ebane say. Ebane say. Adiache. Unsa no pe bia wo se mehwe se na no sitie. Ano pe ma ba ma frɛ no of budin of budin. Afi mi wura dem a of na da wa se on ka ne ho. Medi masute na kuma medi me sa to na hwene se mi pese mi hu se ho me ye adwuma. Nkwana na wo fi a. Mi ba obi ani em nwa na abrante hotel no ho kwa mi ba bia wafa. Nkwafo no bia obi ani ha. To nkwana na wa. Me kwa. Nkwana ogidi. Oh, chame. Of na da ho no. Eno antina me fro ho. Ya semo, dipon kase bia tutu. Semo e de. E wo sem kobo nana no nyina amane. Alpha. Ofa dem ni fedue. Ofa ka franso. Ofa nantie o ofa. Nana, dem ni fedue. Ofa. E metiate ma obi hu se dipon kase na tutu no. Yamo nana mama ni ansa na bi be yaye. Besen. Ofa. Besen. Oh, ofa. Besen na ya mama so kra no raho. Besen. Abi, mi wa fa prako. Fatao na no. Wa na ofro. Fatao do. Na no. Hey, musari ya odafo bada mutito. Mumradia. Mo patamana. Se bibia tuto ya, mo be hu jama ya mo. Me se mo, ntafo we, me ma so kokura mba kura yi. Me ne medimu duba papa. Mu de mbe hu. Nana piao. Nana jutu. Na no. Na no. Ututu tata wati. No, na no. Obi anti no wonche da. Santima Damasi. Maybe. Nana. Itiri bomotu. Eko geto a. Ene na ha yi. Hine ye na nanya yi. Ahanom. Ebeje butu. Na dem high man a obedi akunya. Ahan be se Jamaica boy. No police. Afi do be share fi what ni base be there. She. Ye be boy who stay be. Do police. Nana ya chwa no biaso. Pati. Na unyel paketwa. Ha. Udimu. Tabia muna. Ne mo ni minyaku. Nana neban. Kai katika. Tiame. Fatu nana ne mani ma me se nana da ya wan sorry. Nana no. Se do ba panyi sie no. Nana adan benkum so. Ohina firim. Hine kwa kura. Mo mu nyina amasonte. Ohima na abusa panyi ne abusua mu panyifo mo wai. Ma to men sa afre na no pemu. Minim de ntira wo maaye. Wa hye de nti na wo maaye. Nti na ma to men sa afre mu no. Si wenka ya sante amane se kenne. Ohima de asemi beto animu no. Ka mu nyina mo ha. Om de asem we nyina tu ye nim. Ma ye nyina. Edi eni. Ade abusa pani na abio nye. Ko se no so wo nyina betra. Oya hene. Oya hene. O so akire wai. Ya o tisho ma betra zo. Ana no. Abusa pani na de na we. Asema ye ka ye nyu no hye obi na betra ha. Abusa jejejeje nyama na. Jejejeje abusa. We catch you pepe say. Me se kwebe na wie. Obi ani power bia wa. Me enyina su hima me na me si hene. Woni tumi se wo si hene. Enti be catch you pepe say. Sikale ni muji ya no. Enu na wodi de hene no. What I say? Na ka say muji sikale metemanti ase. Ena ba go pese ka abra. Eni monya no hene de man no. Ena otua ho sika. Ya no da ho ase. We nye sika di si hene. 20 million. Na sika di si hene. Dabida. Shira pantu no. Na di si hene. Dabida. Eya animonyam share the share no di da ase. Ebia panya de na mo ye. We nya amane kwa. So man na share no aba ha. Se no transfer se na bu. Me say, me dia, me say we. Na chami. We ya military be to ma papa wusu. What? Me ni so. Why you sem sa krofo man be me ka tell we dia we ya krofo. Be sama pu. What? We na na ma gra ka be here na ka. Oh, jai wasem. We ya busapanya sa ka be kan. Na so busapanya kan. Mu nya mo to re na e baba. So le kwa woni mama ne. What? Akwana, hweye de onu mo fa ne ya mu hweye. Na so me go. Amunko. Ko firi ma hifia ha ko mi hia wa ha. Monko. O mo to m kwan tenten.
If you are, who fear that you can't be. Where you say? Would you chime in a why you said a class contractor? Say ya. Nti na me friend na woman. Nananom. Me de ba kwato bankumfu anim. Na ma to me nsa afrem emrepe mu no. De besi bia maso beti. Nananom said ye ohimase no. O se asem bia ba nyina. Say nti na o ka se. Abusa panyin pese obepa no. Na owia we nyina no kwato bankumfu anim. Eda no dura obema nananom nyina so atene abona na chidom. Ekojara ma na kan nyina. Ohime esole o. Ohime esole. Ah. Wabua me papa. Na mani so aso do I am me no. Oh, sir. Wadaro ma waseda. Wa wabua me. Aseda ona na so. Why? Nana asem so wo ho. Ewie yi me ba nya bonde. Bi se obua me akonwa yi, abaya me die yi. Nana matamfo no madoso. Krom mu nipa otiame kontihire ohima obia ni wo me ho nana me fiefo ankasa kra ni wo me ho timpese oboa me odo me na obe me na wo hye me den se de tokro bia na me ho na otamfo no de afaso anya me ntina mbae nana wadaroma danso ankwana wa woni tu ase edomoni echi di oso takrache ti eden na otan no beba na nana no mo ho die ekwan bia so no bibia be kama me ben do anu ase nana ide me hu be jawo me kra nyina ya wodi onana se hani me fie ede daso ankwana wadaroma nana obehia sekan kutukuru ya kutukuru ibi bako miti onana itu abuba tamiawu aban tamiawu tamiawu akuko na wakamate na wadaroma ma menye ni sika ma we mi wonu mani bi nyina wa haso ebi wo ho na fa boa me ye ma me sesie na me ntua wo ka na me sa da wase na ansa na no ma me ma woduro na onum why nana de odi be ma me bia meye odi ma me se menom me fansa me ntua na ni nyina meye fisa kunya na me dia me di frisuru na ba yo me di ma dia na ba ye eno pese omo jeje me omo tata me omo pese omo sista me shebre danso akwona no why adie nana me tuoi enya konwa ya de adwuma na me koye afa na me koye plumber na ase carpenter me o me hina o ohine na o se midi na me famu de nti no me ofa na manaba why nana kwa bia aso me medi hina no me Nana nie. Je. Sonwe. Atamuye. Atenana. Daso, bebu ntrewa. Ya momba.
Twedi apo kwame. Ichira wo san so mema wo san. Asase ya, nsa o. Abosum ni asa nsa. Nwe na abosum nsa. Yesuo nsa. Eye moa mo de hye. Danso ankoana. Enam adefefa mo ye ma no. Odi na seda aba. Bedamase. Nenam de mo ye ma no ntino. Ose osremo. Na mabɔ ne ho ban. Ohia bambɔ. Nananom. Minim sɛ mo betimi ayɛ. Na ɔba no. Okuta ne nsam. Ne sekan ni o ne kotokro. Monye. Na obi biara nipa biara a wɔte asase so ɔbɛyɛ no ho enwura no. Nana no madaruma mfa kotokro wi endo no. Nananom okutani to boba se obi biara obepese obeye de tom bia no nananom madaruma muni nsa ni pakro no eni nananom etami ewu odi bedware kwa nana madaruma kwa nsema akoko o se nana madaruma munta na chi na akoko yi ye betwa yi mumfa no fitaa na bibia enye yi na no madaruma so bia me pra efri no tra uwo tra yare tra uwo tra yare nkwase ohaw amane biara pra na hinie no entumpon nenim na no madaruma Medamu Dazo onsa kola bebo nana echese wa na sauti ade nana midi wa na sauti Medamu wafa vita wafa omaji Dazo, ya kola mtiti. Mami mtiti. Mamfa moto nyi.
o be mamu je ne to kwapo ye nipa bia ompem yie ompem nkoso obetwitwa me nam wote ne fie kura adwem ho adwembone a utu na metu why the whole bemem do anu ase na o bemem do anu ase danso ana bomodi awi ni nyina ho se untimi mi o de keke bia ho why nanom ka no why atinana hwe na o mokase uwi a se untimi wi a keke bia ho nati uwi a mecheche ni nyina na anajo akwakosi why hwe na o mokase mo akom mo kase no ya no mkono Ayo kuni. Ati se wo betwa kesi. Na me na fufu ya plan na se betwa kesi na se. Ti se ba me ma mo na so se na na gie na e ba no. Na ado na me nim sa no. De da hu se me bodwa. Ana se na na wo de obeyi bia me ho dada. Se me ma no nka se me bodwa. Ana se de obeyi bia me nim dada. Adwa na me nim sa na yire so de girls so de ho. E se me dada me ho wo dwanim ho. It's just 2 steps. We all say so let me show. Ama kweti nyo na ye bibio. Ama kweti nyo na ye bibio. Na nasafo na apɛ ne ho asɛm no akɔwue. Ama kweti nyo na ye bibio. Owo na den sa aseto abo no no aye bibio. Ama kweti nyo na ye bibio. Owo na be Susiska. Asasisika de sa ni di no. Asasisika sa ni di no. Ye de ye mmoade. Ama kweti nyo na ye bibio. Wonya na den klade ba yo no. Na dia so na ka chemo. Ana ma. Don't so yes I do matter. Ana sa me carry am me nye o. Na pe nkura di. Ana sa o nkura na asesa o. We nya nkura no fe wo dina o say wo vitamin A B C D. O jai. Na nko wo so nkura na asesa. Ayi ma dru hawo. Manu. Wana sole. Tiame. Nana. Me frɛ mo wie ya nye bone. Jem. Se nana kwa akura no. Jem. Ya ye ne doti yie no awie. Jem. Enti amane ye kwan so. Fatu abusua penim se woni abusua ni nkohia. Jem. Na de hie bi ofiri se na ni gi akonya no ho no. Jem. Amane ye kwan so. Jem. Ofana de srede ye mra. Jem. Ne enhwehwem ne empede wo se fata. Jem. Ne mane me so nana mutu. Jem. Eno nti na no pe me frɛ mo. Abusua panyini. Se na se no no. Tie ni yie. Na nkofa asem foforo bi amma. Abusua panyini. Na na se. Yanya edoti ye na wie no. Abusua na ewo ho no. Obusuafo ni nyina. Omo mo chichi benche nya frefro bi a. Metra se. Na fa to omanim. Sa konwa no. Hwan enepe. De opa bi ofa na de srede emra. Se nipa du, se nipa wo ha. Fa na de srede emra. Fa beto ohima anim. Etire so da ye. De nananom be ka che se we ne fata. We ne se. We ne emfa ma no ne de akonwa na ma no. Obeso nananom tuom. Na yetimi aba ba ye nana ayie. Dot ye ne edi kan aye no. Ti afa ne be nananom ayie na obi meso nana tuom a ye na yie enye yie. Enti se oni abusua no ekwa hwe ohima betimi afre se nipa yeso mesi na de naba. Nanso se asa na ado mo ano na ye wasede se ode benti e no se koye. Na abusuafo ni nyina nhia na ne obi ankasa kama. E ma ne nye manso sem bia afa bra. Ne yemfa na onfa me na hema yemfa ne sia konwa so. Ti nya wo na wasa kosia konwa e wo fie na de abekye kotutu anoma ho emfa meche na nanom wo ha. Ana e ka chu pepe se. Akono meseye mi no bi ani ba so ho. Da pa ni jira ho. O ka say you abeti. Obaba ma na te do. Aso so meto se.
I can hear reverse. Naima, me pa mo atia se akonwa me sima de wie me no bi anya sa ko wa wa me ne abusa pani de se bo me si woni tumi se wosi akonwa me enyina so hima ena wo se me si akonwa woni tumi se wosi akonwa woni bibia aka yesi ahini menu me sima de na mka mo atia se na na safo tiase no me abusa pani ye se wie ya je wo bibia wo tiase ete se de merci mi no bi eni asat wo de abusua na ye de wato ano na ada no na hwa abusua anu tumi se osi akonya me enyina so hima me na mo tumi se misi akonya kroma me na me kan ye tworo abusa panyini ahefia na ogina wo ugya nanan anim wontimi fa won sam pempem kokko enkyere ye wonya bema nsino bia wa wonya bema ensino bia wa ha abusa panyina wo ye mi wo ja na ja wo me hwa travel sare kokobu iti wo da na wa hwe ya me butu rough na me say na Kum Aduosia ntam kantam esentam se na bla bla we yentam asama aba ye kan ya to fo asenya aka wonu ntam ka ho ana busa pani nkrofo ha ba hono no bi obusa pani na otisa o pentam ka dodo we ase we ya kan yema so be no we ya asema we ka ho ntam o too much ade na tiase no odi na kwa na esia konya no so oba ni ba so kwa fu bi so dia kodwa no manwa utu na Kum Aduosia tam me kase bo masa be kan o pa boso me we se bi ko ana wanu trama manu fo ha ma wanu Chairman Fatuna na mani sa ma si hai so bi wa adwenkyere on kyere na adwen ananom se de na hima ase no o asema asesi e si hai abusua panyini asema ye ka no bokọ waka ho ntam yi enfa obi anche na adwene na cha me dia kwamo kani dia busapani kika na dia na nya adwene so hene kwa akura oba pani kwa na wotumi se osi hene dia abusapani kika dia na adwene na ochekere ba bia bo beko bia na cha me ebedi ohima chi na nakọ ba bia beta wachi ye nyuma da dia kwamo kani na cha me mane ntuna na hema mama me die ni fanso wo chi ekanie ni ameka kire ohima ne se onka na koma ntuni yam ni enyina anim ni yam se aka memu ha de akunwa to a ohene kwa ne kire chi a ohima ne si adwa apart from ohima abusuapani ntimi si adwa mane nyi yesu ohima akuru ya enti abusuapani ntam okan ne de enya ntam mfaso bia wo so enti amekura me de se ohima amfa mo so enti na hima kwa koma to yam ai yeta wachi acha me de jasu wakani inza akunwa to a oba pani ene si akunwa nti oba pani won kana kuma to ne yam se de abusuan pani be kekan de em se wi ni trambo na wanom a ode be jan kekaka na ensamfo no kan nti oba pani kuma to yam na bibia ye tawachi e bia be ko bia be di wachi na bibia ayiye de jasu wakan na cha me obeti ama na hema ate se o kana kuma to ne yam na kwa bia so no ye ta na chi na abusuan pani ntam na obeka na hande e ntamhunu ontimi ka se ye ntamhunu anya ntamhunu abusapani ntam na okan ejina ho eye ntam ejina ho ntanya ntam Kum Aduosia nkwa na betimi aka sentam we yentam no na cha me ma me kama kuma wa asem ma me so me kan kire o court ha say de obeye bia me na wo se metene ho me ne chia me an wa me na wo se metene ho ma ntwe enye yie to awasem so ntino na hema onya abotre na oka na kuma ntone mo fa ntam no mo so na so de ntam no boso a esa na kuro no beda ho ache ko susu eda ho cha emu ne ma nyina ye basa ohene beka ho a ena mfi se kuro no betumi atumpon ntino kama kuma to yam na hema me na nanom nyina ta wachi de kwa bia so no yebebo am wasi hene no nti kama kuma to yam nti yebebo awo de na nanko bia me susu de me wokane me da ase yo ti amane kwa so no na ewo se ene se nipa ne ye sone omo so na eyi ba akopɛ a sa ba akopɛ na ye beyi no o ne be so nananom tuom ama ya be ye nananom ayie na ayie na ye be de ye ne dot ye awie no fe na ye be na ayie enti nya dot ye ne de ye awie ti obi ntimi gina ba bi nka se wasi hene e wa abra o ma nananom anim e ma nananom nyamfa ya no nto no so se oba ahema so nipa no mu wie a enye oba ahema kwa nka se me de woto atena konya so da bi afa no so de no koma jasefo na jasefo na bre konteni akwam nananom ne atena ase na ye hwe nipa no fort be na wo no ho se na otie ansana ye di nana ahema achi amana ko peja nansa akire Kum Aduosia no ase bibi akire no
na we nyina chi emaye wo de na esanse na ede yanko na esi ne na so nti no wo se wo di akonwa anko na wu na se na ewu anko na so atiato na sere bu anko na nya hini biem timeje no anko na tuma enye yie ase be anko na atum se o hene no je se waso afenam eswai a kire Kum Aduosia je se na be gina ya nim ha ama kontani akwam na nanom je asefo atena se ede na ba se woni ede na ba ya hwehwe ne hu ahwe se oya na onye na eso fiti ya 70 obi aba se oni ohene ye ma sa de na nsi ye ma sa ne ma wanyina nsi e ma manso ne we se ya na ekoso ba bia be ko bia manso ba bia be ko bia manso je sa gina sa de we wo betia se ma busua na tena se akwanyi pa ba akodi abar na ye se kontre no we akwaji we na we akwaji ti na ensembe basa ye ma ne nsi da ba hema ye beta wachi be ko bia no ye be di aboa amane na wo se ye kire bia so beta wachi am ya kire ye se emfa nso nya ye num kasa nkire da sa so de be ye no achi ame mana no maso nte sa se mesi he no me de ba kwakoto bonkumfu anim ye be si bia no mo maso ate ana so de munyina ase asem bia si no ti kronkwa agina e set no be kona no mpanyifo ho no na nanom akohia na de bonkumfo be ka no no sa de be to ye ni zuya nana sa bre anyi ma se osole o wa bibi na ye na de ato ye ana peja no mu o Nana anyesu ebusa pani ose wasre ewura ntam aka gu anyesu ba pani so na o he die mesem no aka ame ne eti yehu die wo anyesu ebusa pani se lozi kan won ntam no na ne matwachaka ne nyina yinti bi misre Kum Aduosia ntam enkantam se me wofa edika sia kwagade dada me sakar bio so pie wote obetumi esa no obesi ohini bia okuruma me so ba pani udu obi siswa uti nanantam naima seye ebusa pani sia no ye na wo kafa nananom madaroma entam no manfa amoso bise ya sante memu ha no ye de amamre ene amane se obi nso afna mu nso aye wanya hene enu ntina me se abusuapani eni tumi se osi hene eye me anyina so hima me na mo tumi se me si hene enti wanya hene na anyina so hene na madaroma moti hei enko kam homo ne neso nananom madaroma so obi ti obi na aso neso owuwa do ode ne tane na aso no madaroma no ye hene na wanya hene nananom madaroma de nti o kan tama manfa amoso e kire se ababia anim enu nti ena manfa ntam no amoso nananom sema oba pani nyesu ba pani eso kanu no daroma Unchimi dubia. Musa pani se nananom se no omso wakantam hu se achi dubia ate namba ko dubia Nanam bacho wate ho. nanam wate ho ebusa pani se nanam se no tu dwampa otua de anan dwampa otua di a nan Musapani nanam som di siatum jampa otu edua mienu yama na ochi mienu se ne fabra nana maso da sebru da sedama yawi munsan
No passe. C'est dire, et so nsaye papa ama wa no tie. Na wo ko ba bia ya ni mu anwu ase. So ama me hwe, nse metrase e di nsaye. Wo chase. Se Kum Aduosia tam kantam se. Edu se nana ne me. Edu kodwo ne nana ne me. Akwasi pie ne nana ne me. Nana safo ne nana ne me. Esompa me nana ne besomwo enene dai. Me ankoana me ba beto aso. So from anopo, so from awiyo, so from anwumro. Mi so mi yade se me da me timawa na me tontam kase. Na me tontam kase. Na me tontam kase. Nana mbongumfo, ba chamo fa nyine so asem ne mredwum. na chame wadawroma ba ma ye wurate dibi ma ne kutem sebe anyina so abusua panin o kantem go oba panin so se akonwa no wasi awie oni hu kwa se oba ba ye eho ukire bia e ma ye hwemu e ma abusua panin sebe nyane kwa so no amamre na o ye na kwa so no nti ibunufo ama ye bonu nwan waye mu amamre nyina nti ye baya ye diptibi mu na eba na odi ato ewura ni mama ye wadawroma dibmamu dibmasa Abisa pani woni ba bia wogina no e de be na gu kom yini na afru kom ani se busa pani ona no gum fo so fadi bimlim lam na mia na me ka so mo famra nenso wadawroma do asemika ya se ma woka e pacho na no wo ye no a okọ ni sama chire no odi ka sia konwa no kwa asana onya ne ibe bi ko na wo ba pani a wotentem ha no wo chichi mensa ati akonwa ndi akomo bi de be se me anu ti na ma me kan ye wura ntam punu so no tuma mati asese ohene ne ti ase no e no si akonya no ansa na wo wo meboa ani yo madam nana adefo adaroma se de bonkumfo se no eye wa ukura nyinasu reche bi ba ho efa ahensie ho na abusua pani kantam gu oba pani so bonkumfo atena se ayi mu hwehwemu nyina omo se abusua pani anye ne ye ntoma boneka otwa mu dwan mienu enji omo de aba se wadaroma dibim eno mba besra ma no nti wadaroma de da enyinasu no Chame mo fanto na bani me chire ya dwene nananom se de ewura ase no anyinasu asem no o se nananom nche o madwen kontre ni akwam na chame wadaroma kontre de me wokani abusua panyini me ka chire wo wuro fi kro hina ben ya wo da dwabo ase de wo ye no wan chira mamle wodim se basa bi si kro so anka no akofa aba man wei enya bre twa to sune ebisi biem umfa ho ni yewura wadaw meburu so ho samfon so no ya wadaw meburu fan teacher na eburu wadaw ma Ura chame akwam yeso okani usapeni o fatiase Yesu ba we na odisum ahifia ha ndi yesenye tete se bi fa wo ho ene mum na me hu se unkura su bampa nenso ebe yendai
yɛde nipa na kyekyere man yi nti bɛsɛ bi ama wɔn te hwɛ yie sɛ abusapani adi ho no de di baba a ɛfɛ ne ti nkyɛn eburu nuru akyame na nifa nso wɔkene abusuapanyini wɔde mfomfom mmerɛ so obi to obi nan so a na ɔnyɛ ɔhene bɛ na osu akyerɛ no afan bɛ na osu omu so ayɛ ɛnyɛ saa deɛ no bie mu da ɛfiri na ɛrekuri meyɛnto ho asɛm abiem mira sɛ abusuapanyini anu ho na ɔde de bi ma brɛ deɛ a na sɛ mewura sɛ mfa ne ti nkyɛn aburu da sɛ aburu Mewura Kyame de adɔntemi wɔ kan busapani wo si aka bibiri akyerɛw na nipa deɛ yɛka ka nyinaa no ne yɛtuufo nanso afa do nti fi no kure kɔ dɔkɔdwene nyɛ saa deɛ no bio sɛ abusapani de dibina aba deɛ a ɛmfa ne tiri nkyɛn dibina buo Achami, deɛ bonkum so wɔka ni adaworoma dibi no ana mesrɛ bi ama no ɛwura mfa ne tiri nkyɛn na ɛbu ana wadaroma deɛ ɔyɛ kɔɔ me wɔka ni dibi no ana mesrɛ ama abusuapɛni wadaroma dibi Achami, the jazz kakra mso wɔka ni ɛfoɔ ade nanam ka sɛ abusuapɛni wɔnyɛ ne ho a mesrɛ bi wura sɛ wɔmfa ne tiri nkyɛn na ma dibi maburu Yewura Kyame ne akidɔm me wakanie sɛ abusuapanyini agye ne mfomso atom sɛ wayɛ mfomso ne ɔde dibiom abade a mesrɛ yewura sɛ ɔmfa ne tiri nkyɛ no aburu dibiom bu nana Yewura Adaroma yankɔ bia so ɛkani sɛ abusuapanyini anu no ho na wagye ne mfomso atom a pɛjɔni dibiom aburu na Achami deɛ manwɛre me wɔka ni abusuapɛni yɛte ase hwɛ mu wagye ne mfo so atom wɔde kyɛw pa aba wɔde kyɛw pa deɛ a ɛsɛ dada ɛburu sɛ ɔmenyɛ mfo so nto no mfa ntiri nkyɛn Nana Kyame ɔda mɔnte ne nsi nana so sɛ mene nanam nyinaa yɛ adwene sɛ abusuapɛni dibi na ɔde baeɛ no ɔmfa ne tiri nkyɛn aburu abusuapɛni hwɛ yie wate deɛ wote kurom hɔ a wodi hwɛ yie asante ma saa na ɛteɛ saa na ɛyɛ asante ama mene ne ama no yɛ wode wopɛ wotumi bɛn na wɔ tumi bɛn na wɔ sɛ wofiri ɔba ahema akyi na wosi akonnwa wate bi da saa na asante ama no ɛteɛ hwɛ yie so anhwɛ yie na sɛ yɛde woba ahemfie abiem wobɛhunu asante ama ne ne amammerɛ sɛdeɛ ɛsi teɛ Mewura Adaroma mabu mesrɛ wɔ bu abusuapɛni deɛ ɔyɛ no ɛntwa yie mesrɛ wo yɛmfa yɛti nkyɛn mfa no tikyi no bu abusuapɛni adeɛ ɔyɛ nya asantamaneɛ kwan so ɛnya asantamaneɛ sɛ ne wɔfa de ne si nyinaa so a na ne kyɛ sɛ wɔyɛ hene nti na ɔsoma no baabi a ɔkɔ a kyiniɛ si ne soɔ no ɔnyɛ hene nti na ne kyiniɛ si ne soɔ no ɛnya asantamaneɛ kwan so ma asomdue mmra no yɛwura de asomdue nkwa no ɔpɛ pɛ basabasa bi ɔpɛ asomdue hwɛ bibi ye busapɛni hwɛ bibi ye nso obu no adawo mo sɛdeɛ nananom bonkumfoɔ sɛ dibim ne sɛ bɛma busapɛni fanti kyɛ ne bu fa kyɛ no dibim abusuapɛni nti deɛ ɔyɛ no ɔnyina so ɛyɛ sɛ baapɛni ɛte hɔ na wɔsan ne ho sɛ wɔasi akonnwa so obi de obi tena ne nan so ɛwɔ akonnwasie mu a wɔnni akonnwa o ɔntena hɔ no nsoma no na mmerɛ so na sɛ nipa no kɔ ne krakye a ɔpa akonnwa no a baapɛni hɔ na ɔne no kɔ na ɔkɔsra akonnwa no firi na deɛ ne rɛkyerɛkyerɛ yi na abotrɛ paa ɛnyɛ amanneɛ no mewura ɔdama deɛ abusuapɛni yɛ ɛnyɛ amanneɛ dibim eburu yɛwura sɛdeɛ nananom nyinaa kyerɛ ɔma adwene no ɔm sɛ deɛ abusuapɛni yɛ no wɔanyɛ adeɛ na ɛnyɛ amanneɛ nti abusuapɛni ɛwɔ sɛ ɛbɔ ne ka nti sɛdeɛ nananom nyinaa kyerɛ no Akyame
Send your money no, assuming Kenya Simbia. Zion. And Yamani say or Hene, no fancy was some noa, not free munya and the baby croya. Zion. Was say, what do we see the naso into the idea? Zion. The Puman and then, Zion. was some no, with free Mokoni Crechi. Pumanabu, who soon in your baby yet. Say, Opa Kunyanubia. No answer, Busia Penny, or for fancy. Mako. Oba penny no makosira konwa ni bi se ne adehye nyina ba ye no Zion to de nya sembia Zion ahenkwa mfa nche Busia penny se de ewura se no se de ewura se no se ahenkwa mfa nche 20 million obe piadun 20 million Busia penny mun sem na mun famra isi ya ye gise si mun sem Busia penny Krachi. Ewie de nana mi kuta no bone. Oda uruma. Asase mde ma yedi so no. Na me koye no. Na ankwana no waton. Ama mfo yeso adwuma. Na mko bona na nifa na mane. Se mko na nkorfo asase no so yeso adwuma. No yeso obebere muaye, obebere muaye be penne. Ma hwe ani mu a. Emuaye bi aso ma. Na mse nyame ame boroma na mo. Ma bo wanim. Ma me hwe se wabo amane ampa. Anu ntina mde ka gu mu a me da beto wa hai nkuta no bone ndawo ma ye ready ameko baby emere pemu no meto mensa me afro de besi bia no waso beti Mateo bru mato yo e bibia de toji Mateo bru no Mateo bru Abranti. Wana ma kwa se brasa so be adwuma. Na wo ni waso beka sasem na chemi. Na mo ya boa pa. Na wo so beka sasem chemi se tumi be na bi wa bi adwuma no. He krate kan kwa no tum yale ana na nyere suma hema na ne kasasa na wate na hweyie. Na mpacho. Hwan na dia asase hwan na auto asase ni free no. Eya busu apanyi ina nagbuma ene to ma me. Kwa na ko ka kire o mo se me anyere so hwima ase. Ma ba asase ni so abeka kire o se. Nsi asase ni so biu. Usi subi ma police fo acho. O mu ni tumi so mo to na asase de ma wo. Enti kwa na ko ka kire wo mo. Free so na ko. Munya do mi ko. Munya do mi ko. Woni mi yi sa adai. Na mpacho ma ho. Mejoso. Pacho asase na to ma me no. Wo ho no ma o hima ba. O ba isi ape. Wa be pa me fla asase so. Ohima. Pacho han. Abe break you so ma nya adwuma. Pacho han. Onu amu na nante ba ho. Pacho onu amu ne ba ho. Ana aka de kire no. Na nam so na ade ma me tumi anka bi ancha me sim bebo amane. Wa ya de. Na emum de o se wo ye nie. Ko police station ho. No ko yi case ti an wate. Na mate. Ko police station ko case ti an. Ko de fo mate. Na emum ko no hwe o kasa mu ye wate. Mate. Ka kire o mo se ohima de mante aba wo so. O mo de se kan ne ma. So bekum. Mate. Wote bi so me dey. So mbekume. Bekum. Mate. Kasa yo. Yo mate. Yes, I will san kan wasase. Mate. Wate. Mate. Ko ne ko Cristiano. Yo therefore me da se me ko. Nasi. Mo ani mire o. Yo therefore mate. Nti oni ma we for person che say. Oni se kuma bibia media na. Antutum kwa okrum kwa media. Hwe me da mente me ho ase o. Mente me ho ase ne ente ase kyena da. Ya bo me fo enti dia yi. Na sai ya pi me de petition ma Kum Aduosia. Me de me ho ase o. Me di hene no. Hwe. Wanda on twa ni behu. Jase. Nana. Yene ntene mini di ne komede. Nana kakra no mawie. Mate. Aha nana. Am se nyame adom na so kasa fo bibra na o mesi bibi nche na. Wa ha na ade ne beko. Jase. Nukru. Nkunya no besome daye. Nana da bi. O kasa ade a enye sanse o so po bi de ne to honum. O so po bi de ne sie. Na o tu ne fu kire na mane se be ya so kasa fo bibra. Enye wo dadwene bia na ade ne beko. Amna kwese bibia kire no. Kame de
Kama adwene mpa de anka fama amba efiri yi. Dabi, me anam cheme no wo no. Enso me fama no. Say woni abadaye ya obetime di domani mu. E me nua adwopokua ne ba be ma. Na maye madwen sem de akunwa ne be ma no. Nka free yesu so nka ogina so nka height anka o di ni di anka yo. Na ade kwa akoma obi ban. Onia no ni di ma bi ni e free yesu de wa otwotwom two nana. Wa wo ba. Ye tentene kase ne di akunwa. E di nyansa. Enim de onim amamre ne amane ne di akunwa. Ene obi ane ne de wo pesa no ho de akwa akoma obi ba. Afa onia no obete wo so atunya. No obetu. Dabi, me ba ne ma won no hene. Minu ya ba eye me ba. Nti minu ya ba ni dia na enko ba bia. E wo me a me fie. Ti na dwene ho yie o. Na so de be ma na. De wa hwe na won na kasa na wo de ama no. Me koda so na na so mda na rum kire me se me ba no. Me fa ne ntan so a me de beto mani. Ana mache. Me ji usu buru. Ana mpacho asasi no de fon to ma me no. Ya ba ho mba pa me no. Krata na akasa me famra na mpacho wini. Jase. Ana. Yenya hoho. De krata. Ah, papa. Anyem bia ma bu fo wako school da. Acha. Eja, asante mema sei. Nkonya tuntum nko a na wa asase. Na emomenye ni pehunu bia ene timi ton asase. So obi do asase so didi a eno nkyere se ohun kwan se otimi ton ma obi. Odidi ani na onidi ase. Kwache, amamre ni amane ye kwan so. Si yetete nsase a ye chemunum. Nkonya tuntum benya bi. Ohina ote akonya so benya bi. Chronic development ebenya bi. Ansa na de odoso edidie no onso benya bi. Ansa na nananom te se ye no yenya bi de aka cha so. Nti sa krata wi ade bra me die. Mehwe. Abusu apanya kwasi kwakrakwa. Abusu apanya oni kwan so otan asase. Na oba apanya ye adutwunwa. Abusu oba apanya wono san ontim oyeraba. Na danso anko na nyine so hene. Anko na wonso aye no abaye hene se oto asase de ma wo. Sam ayi we die enye ayi papa no de ma no. Wo side plan a street bia akra ni ho no ma yema ne dini eja. We ni kire se nipa no owie asase no na ton ma wo. Ye de kwa ba mu a entimi emo ate se pepes hunu ene kita wo no. Pepes hunu ene kita wo no. Na hima wo de dina hwe na. Abrantie. Me wo fa wo no. Ne nsan hye krata yase. Nti je krata ne ko. Ne se usi asase ni subi ma mama police fo achu usi asase ni subi. Ina nanti sana ka chebe. Mini yebne mambeto no ko wa manani mambeto asase. Yesu ka se chim nana ewrade ni si de basem ko am kan chenu. Ko na me keka masem se nana. Oh, kisana otie. Sika ko na be yode beka ho nana. Oh. Kachira oni ana wa manani asase mu nsi subi. Makanta ni subi akọ. Firi ha ko. Oh nana. Nana wodi mi hu asema me keka chenu. Wodi asema to mi zo nana. Oh. Nana, nana mikana wa maboto. Isi kura mi hu de yem nana. Oh, nana wada wuru ma so boa mi. Firi akọ na krata ni. So boa mi kakra. Firi akọ. Ankwana. The fruit se from from. Nana num konwane ni bidi. We busana. Say yawo. No mu di medin ne ye de tonton sase ne ye ne ma emfata ana pacho ma han me di subru pacho na won ti se na me aduma wiei awie de boko abranti ogina me nchen ye frame sport odro obe kesi atia o nti me boss sinka ohia owie ka me fa umra awie bisa abranti nsema yende ana mpacho wadawo ma kesi do be kesi tia wa
Gisi koko group anyi na anima sana yaka dinti a ye bae. Ka chero pani so beto no. Am se ko ya kra me ba. Ana mpacho adaroma wo ye panyi na oti akonwa so de. Baka ka chem bo se oso wo beba. We nye kesi bia nti ko me ba. Mine ni bi kata so. Mine ni bi kata so. Oh nana. Jasi. Nana. Say ya o. E di police station se me court se me dwa wasum saa. Na won fie Nyankopon de ma wo no. Na wo twa so. Wo wo ja wo ma ho. Say ya mo posifo wo de krata e ba ma hu se ohima din anko anane kokora kwadi na wo mu. Enso mo de wo abegina no se wo mra. You start plan street name be ni Sasim so what's a Ghana government shepa no ka ho asem. Krata wo de bayi. Wonim say enye krata papa. Ye ya santimem ho a wo hene pe ene wotumi so de tona asase. Na wo bayi mo nka no kure mfa nkyere no. Na maye so wo mra mefa me. Me bayi de asem ne sie ensi hwe. Fa meka se mefa me fa na mefa ma no. Mefa ma no. Nana nya abotara atena de kan wakoma to yam na anko na ne wo fa ne de kwan pa edo mfa so no na abotara kan wakoma to yam han kura ma wu nya ama na abotara. Joyce. Yes boss. Pachumi. Benyawo tina snebu so nkwa so. Nana no mo kwa bu. Sancho na di. Jasi abusa biu. Mama no ko. Ewie de boko. Mene na na nyesu hima. Na nyesu hine ko ne krachi no. Ensa asese mo no. Enkrofo ha na ha me. Omu sisi adan wo so. Ibusa wo mo so a, wo se mo na mama wo mo building permit so mo nsi dan. Wa bla mi kuro no menye layout ma ban improve ma me. Mi kuro no meni layout so nkrofo ba mo ha beje permit e di si adan. Wa bla mo mo nim se Ghana mremu no eni kwan se ba saada. Nti adan na mo yesa. Wa bla betimi di ntokwa ene wo ha wa ba kuro bi so. Enu anti na me ba ne. Manager mo aso mu nim se asase ye approve ye layout de. Enya ho permit ma ne nyeye. Mo amte wonu mu nim enkrata ba nyina so mo nsa hyase ya. Mo nsa hyase manager nti mesraw hwe ho ye man. Echina na ahema ugina police station. Ade be china ugina court. Man so somehow no mo de ha no. Mo amunum se ya santimem ha no se ohene penetimi to asase. Enya brante bia ne nam krom no waton asase. Ode ba na mso ma ye permit de ama wo nia. Sa na ma no mo hwe ho yie pa. Ohene pe enetimi to asase ye nkrata papa. Edima nipa na oto asase no. Nti mo hwe oyie. Sa na ma mo ye no na emala guard sam ni prepare bi ni etwa bi sikan. Ene ma basa esi krom. Nti ho no mo hwe oyie mai pa na ye de ekrom ho no de e pa asomdwe. Pasum drinking. Nhwe ho no yi man. Joyce. Yen sempo. Sempo e boss. Gemu kan nyina wu na ma. Ni mo me ba nche. Asema mu kan nyina ya semfofo. E wo meni. Nti mu kan nyina me gidi pepe so mo di kan. Asena me ba no. Wo na samfun so we nyina o maye. Nti bi na mesrewo. Se de yawuri abetu mani mi die. Le yen wo adwuma ma. Me kwa me mpemfo ebe yen meeting. Na me ko na don meka bia no me bo modern so meye nearly year to year. Se be ya wo benya o layout na so waso bedo na ho ato. Na okuru mu so wenya ahoto e okuru mu. Nti we de mesrewo na akomato yi. Le yen wo adwuma ma. Me ka chiro. Se mo nya ade mo ye na me de be ma me lawyer. Ona maka ho asem. Me sire kwan. Me das. Boss ade aye di nyekora o. Yenye se yeso abedwuma ne.
nokora ne da hɔ nso nka nkyerɛ wɔ mo nso ɔmo yɛ ɔbaa ebetim de basabasa yɛ aba kurom hɔ ebetim kora haahai ne wawu tim srɛ wɔ a ɔmo ba aka nokora ne kyerɛ ɔmo hwɛ sika yɛgyegye no ha nyinaa ɛno bi na abɛn de twɛ ɛka o bɛda metia ɔyɛ saa plan ba sɛ ma ɔbɛde mpɛmetia ɛde bɛma wo wodeɛ woyɛ adwuma wo bɛɛ mu nkyɛɛ nti wonim sɛ deɛ ɛteɛ nokora kaa me nko mpo ka asase a wɔman Ghana mu nyinaa ka aban dea ɔmo na ɔbɛbu wɔn pon mu a sɛ ɔbaa yɛ ma ɔbɛwu mpo a memfa me ho ekurom wɔ sentokwa si wɔ a memete ha memfa me ho sɔre pie kɔ me ha ne bɔne I said ma sorry ɛne yakɔtɔ asase wɔ emiri ase na yɛatɔ asase 20 plots na ɔhene foforɔ na ɛbaeɛ no ɔbaeɛ no ɔse asase na yɛtɔɛ no ɔno ne nsa nhyɛ aseɛ nti ɔma yɛyɛ asase no so adwuma ɛnyɛ yie ɛna wo sɛ wo kurom ha wonim amambrɛ ɛne amanneɛ na me sisa dem ne ba betu anim so betumi aboa yɛn anaasɛ kwan bi obetumi akyerɛ yɛn bia sɛ ɛbɛfa so ayɛ nsa bɛka asase no because asase ya to almost 20 years deɛ ɛde na wo ɔhene ba yɛ sɛ wo mpene ma yɛnyɛ adwuma wɔ so ɛyɛ me de sɛ bibisi ba yɛ no wo a wo yɛ akwala no ho nyansa aba sɛbi mɛka sɛ panyin na ase ebitie mpanin sɛ metie sɛ de asase yɛtɔn no anaasɛ asante amamrɛ yɛyɛ kwan yɛfa so yɛtɔn asase obi wɔ hɔ a yɛ na yɛ asoɔden ɔte a ɔma ɔhene na so ana ɔnkɔ panyin bi wonkutie bibia ogyina ne baabi a na ɔka de ɔpɛ na waba yɛ wɔsɛ mekyerɛ mu na akɔ a wanya bi aka kyerɛ wɔn asantema nyinaa hwɛ asantema mu ha yɛwura yɛ baako pɛ ɔno nso na asantema nyinaa yɛ ne dia na sɛbe ɔno yɛ panyin na ɔntumi mfa asantema akɛseɛ nyinaa no ana ɔsi na brɛmpɔfoɔ na brɛmpɔfoɔ nso so abɔ na di kurufoɔ asantema nyinaa wura ɔna de asase ɔwɔ so tumi sɛ ɔde ma obi na wɔsi abrɛmpɔfoɔ sɛ ɔmo nhwɛ so ma no sɛ obi bɛtɔ plot 4 obi bɛtɔ plot 20 ɛyɛ santehene ana ɛne dia abusuani enni tumi enni ho kwan sɛ ɔtɔn asase busuani sɛ wokura sɛ wode wo nsa bɛsi wo sɛ ɔbɛtɔn asase na ɔhene na ama wo ho kwan tete no na yɛbɛsrɛ asase edidi so na no kura yɛde ama wo no ɛyɛ nhyehyɛeɛ ɛwɔ hɔ afe so a ɔno ɔbɛyɛ no wode kakra bɛ ahemfie na yɛde som nananom sɛbe obi wɔ hɔ a ɔte ahemfie konya no na ɔte ɔno nso asase so ne nananom na de ɔmo gyaa bɛpere asase no ato hɔ na asase so na ɔte enti sɛ wo dɔ na wodidi so di a na wɔ sɛ biribi a woyɛ bi a no nso de bi ba ahemfie sɛ yɛde asase ma wo sɛ dɔ so didi a ɛno nkyerɛ sɛ wode a enti afia anyɛ bia abusua na ɔmotɔn asase no ma mo mo kɔ asase no so ɔhene na stop mu na deɛn na abusua no so ka kyerɛ abusua no deɛ yɛkɔɔ mo wɔ no mo sɛ yɛmɛyɛ mfie ɔhene yɛnkɔ yɛ adwuma na yɛkɔ so a na ɔhene so abɛstɔpo yɛn ɛnokorɛ abusua ni tumi wɔ asase so abusua ntumi ntɔn asase ma obiara apart from ɔhene pɛ ɛna ɛwɔ tumi sɛ ɔtɔn asase na peoples na abusua de ma mo de akɔ district akɔ check lands ani yɛde akɔ district yɛkɔɛ no yɛkɔ sɛ yɛkɔpɛ building permit but yɛkɔɛ no mo sɛ mo ntumi ma hɛ building permit agye ɔhene ne krataa no ɛna efi so kra saa asase ne kra mpo yɛn approve yie so mo sɛ ɔmo ntumi mfa me agye yɛkɔgye krataa wɔ ɔhene no wɔde kɔ ansa ɔn sɛ asɛm a meke ɛno ara na abɛtɔ so pɛpɛpɛ abusua ni tumi asantema mu ha apart from ɔhene sɛ ewura ɛma obi suae a saa ɔhene pɛ obi suae kyɛ ewura no ɔno nko ara na ho tumi sɛ ɔtɔn asase abusua bia ni tumi sɛ ɔtɔn asase wokɔ tribe bi te sɛ nkran anwona nnasefo a ɔmo na di ɔmo sɛ si ɔmo sɛ meba anaa mabusua bi tumi ɛtɔn asase na ha deɛ ɔhene pɛ santema mu ha deɛ ɔhene pɛ na ɛtɔn asase nti sɛ abusuani bi gyina nkyɛn na ɔse kuro no ɛyɛ me dea anaasɛ fa bi medidi so a ɔbɛsrɛ firi ɔhene nsɛm nti ɔhene ma wɔ asase sɛ dɔ didi so a tete no
na afi biara so na wobetwa ntɔ de ma ɔhene no ana wo de ba ahemfie ma mpanimfo mo wɔ hɔ no esu nya bi didi sɛbe sɛ yɛ de ma wa ɛno nkyerɛ sɛ asase ne yɛ wo de na ano mo yɛ ne sɛ wo wa bɛtena ɛponim adɔsoa ma abɛto enipa no yɛyɛ a yɛkyɛ no abuni ana abusa yɛwɔ sɛdeɛ nananom ahyehyɛ mmara wɔ hɔ a wo kura wo nananom a wɔbɛgye more than 300 years a wɔn kura na wɔn di wɔn mu nitua ɛntɔ ɛma ɔhene no a wo baeɛ a mfie bɛɛ sɛ wɔ ha kura wo ntua ayɛ no ɔhene ne mmɔ kwaadu biara wɔnim sɛ nananom sɛbe mo no ɔnya mmaeɛ na wɔn no te ne baabi no mo na mohwɛ ne kuro so ma no nti sɛ waba a wɔso ɔfa amanneɛ ne amammerɛ kɔm sɛdeɛ ɔne mo nananom kae mpanimfoɔ bu baabi sɛ deɛ ɔyɛ adohwehwam no ɔmepa ne nsa kwa nti wo nananom nso ma wo brɛ nyɛ kwa yɛkyɛ a wo nso nya wo kyɛfa nkonnyasofoɔ mo wɔ hɔ ɛnya ɔmo kyɛfa ɔhene a ɔno nte kuro nim sɛ kuro no wura no ɔno nso nya ne kyɛfa sɛbi nkonnya no a nananom som no nso nya ne kyɛfa ansa na yɛde yɛwura nso de akɔma no nti ɔhene ma wasase sɛ dodi di so a ɛmfa wo tumi nhyɛ wo nsɛm me megye di sɛ mo hene mo asɔre no ɔmo bu ntɛnkyia na moto ayi ne sɛ ito 20 plots plot mako 20 ana asɔre a monye more than 60 years mo timi hu sɛ plot no ɛfo a yɛ 5 million na mo keka boss mako 20 na asɔre kura kyɛme enti mo asɔre anyini adu mpempenso 60 years mo nim panimfo sɛ lawyer fo a wo kɔtɔ plot no ba kɔ hwehwem ɛhu sɛ plot no ɛnyɛ ɔhene nsɛm a yɛntɔ cause asantema mu asa okɔ na akɔtɔ plot na ɔhene ni hɔ a wotɔ ayɛ korɔ no deɛ ɔhene ne bɔ ba bɛgyina asase eti afia sansɛm a mo kan deɛ me hu sɛ ɛyɛ nsɛmhunu mo di akyire twe ho sɛ deɛ kora ɔhene ka so mfa mamo a mo ni tumi bia na ɔhene bia so ɔbɛkɔ nanim bia no ɔpɛpɛpɛ yɛ nti ɔno ɔbɛtena ase bɛka kyerɛ sɛ da bi ɔmpɛ sɛ ɔbrɛ bɛyɛ kwa bi atwia bibi kakra wɔ ho cause mmiri asase a wɔkɛn ɛyɛ bɛɛ 400 million na akɔtɔ plot no baako 400 na akɔtɔ no 5 million ɛyɛ sisisɛm ɛyɛ korɔ no deɛ na sɛ wɔamfa no kwan so ɛnɛ asase wɔ hɔ yi sɛ wo nananom na pere mu de akɔpɛ asase anaasɛ kɔpɛ kuro si hɔ a nka wontɔ no 5 million anaa nka wo ntɔn mu bi 5 million enti ɛyɛ korɔ no deɛ ana abusua no atɔn ama wo ana nso korɔ no deɛ na nso akɔtɔ enti afia wei deɛ mentimi nsusɔ wei so wei deɛ wokɔ ɔhene no koraa wɔmfiw nti yɛnkɔ na yɛnkɔpɛ bibi na ahema mesrɛw de adwendwen no ne gya amansosɛm no wode adwendwen no amansosɛm saa da pɛ bɛda nya ne yɛnti asɛmpa mfa ho saa na naano na akɔ abɛkɔ hima adwendwen no amansosɛm sɛ ya na wode atɔ nananom nana me deɛ sɛ nka abɛtie me paa deɛ a kagya adwendwen no gya amansosɛm no ɛni abusuapanyin n'akyi ma wonya ɔma no nananom ana mesrɛw sɛ wobɛtie me paa deɛ a me deɛ maadwene mu paa deɛ nkagya akyire die na abusuapanyin wa na ade sɛ ɔbɛhaw ɛne yale aba ɛne yale aba da ko bɛsa ɛbɛda nya ne yɛnti asɛmpa mfa ho nti twa so ne gya amansosɛm no ɛmmoa Jase minyae ɛno akora m kɔ hospital yɛ saa asɛm wɔ yɛ ahotimi nya pressure bia ni o nti nya deɛ megya yɛ ɛnɛ mɛma no aba no sɛ duru kɔnya sie so a na abusua mu mpanimfoɔ no ɛpɛ sɛ wɔm ka yɛ ahemaafoɔ no ɛhyɛ na me anyina so hima deɛ mabrɛ so deɛ memma kwan ɛma ɔmo nka me nhyɛ mede tumi amanneɛ ne amammerɛ bɛsi akonnwa no ana kamene nka me tufo sɛnka agya pressure yinti nka twɛkyere bɛyɛ bɛwu agyankɔrɛ wɔm so ɔmo dɔɔso nti na me tufo no sɛnka abɛtie me paa deɛ a ka twa so ne pa ɔbaa bɛtena ɔhema ma misika nkɔtɔ battery ngu melody nim mate kɔ mepagya mu a mɛmɛ o ebia ni o kunyasie hu ti me nua bɛ ma hwɛde ayɛ no ebi kura da prison ene ensensem ne ne ma basa omu na wuye nyina se ya na no wɔte omu nim sɛ daache obetime di akonya ni ntim hwɛde o ma yɛ no ama mɛmɛ ni nyina ayɛ basa ana sɛ no omu nyina na yɛ basa ebi hɔ no mo yɛ papa nti na me kyerɛ sɛ twa so na ɔma amfa ɔma asɛm ankɔ papa fo ne so nana twa so na kwakora kwa wonye ni papa ni selewal nana ebia ne sɛ wonya pressure nana yɛ fɛ Jase sɛ me nana no mu twa so a nye ne sɛ nnɛ nka me anyina so hima
Meti akonya so a ye frɛ me nana no. Ti me pere na me de agya nkyirima no. Mumom na musuro no, me de minsuro no. Abusuapani ni kwakora. So wanhwe ye. Na so de misika adwa na nka. Wonte asem papa. Abusuapani ni kwakora. Wanye ye twetwo mutwo. Na bibi nti ene ekofa ne man bi de abusuapani. Nana ne nyina yenim so onyam twetwo mutwo. Enso papa na onye ni papa. Besa na odi adwendwen saa be wu agyankwale nana. Se me nka betie me pa de a. Peja me mu. Ne makwa akono mmadu. Na abusuapani kwakora de mu na musuro no. Benta ma abusuapani kwakora mfa me se kan enwa na. Nka futu na mito we bia nso so kono madu. E kwa akono. Officer. Pacho da mo na mi se ne ba o zakan. Oh, me da se pa me zakan. Bema. Ni bi ntia me se bra ku. Sa nkomo we se no. Enye police station asem. E ma me office. E ma me no ni sa nkomo we se. Na me kura no, si ana me pre court oba. Abrepa come dimi. Ana ma jadu ana ka media. Ma pro se bra ni sa nkomo no. Na sa wa sa asena asem na oni ohima no asa asena asem na mo ka. Ohima na ba. Ami atwa no asem. Wo si asase ne ne dia. Nti wo mpre ma munye de e ma munye adwuma no na me gallant ametimi ama wa betimi aye adwuma no se mo kotam bia se mo kwakoya adwuma mo mpe langard fo anadwo awiu anopo na mo hona mo ye de na mo ye adwuma na se ohima no efiri machi ekọ me boss wo hon ma me ano be mama ba asase no so na se nkese se me ba hon so a me frɛ wo aka cho se ne ye ba asase no so nti ma munye de ma munye adwuma anase se mo ho kra na munye de mo mfiri ho mo mfiri asase no so ma munye adwuma eno na beboa wa ma wo timi ade asiwu dan no se yes adia se dem ohima na ni asi abre no si anye ye ho na ma sa gallant we ya adumanya adia betia se amo ade amo aye na mmom se oba na se oba se even se mmwe nko kra na me meka chen se me nko na me de me office o ma me no mo hanya obi akọ o mo nko petrol ko mo nko bank de ko aduma nti me ne sa akọ ne bra sa ono ana bi be firi so be nante ho afede ono abebre na we de wo ye waduma no ati na mechi ono se yes na se gallant we am di ma so wan su sa dia udanya da obetimi ade asi officer we dey me da si na mi sha ni ejiwe ya odia oh mo thank you oh adwuma no de me tire ono no na be mo otimi ade amo otimi ade adwuma no me so gwa so amo ade amo wai adwuma no kama wai mo me da si officer ni me se kwa ma go wai Danso. Nana. Ankona. Akwaba. Nana me joso. Nana mse hade boko. No na. Nana. So kuma ba hime firi o mami. Pese o ja no kwan. Animonimu ya aso nana. O tata me. O pese o di manimu nyam. Sa nana wadaroma. Mate. Na de me hia ne din. Eda de wo no. Nana. Ye friend nana ya adutwa. Nana ya adutwa. Ya woni ya wada. Tina ya ne hye ho no. Mate. Ya adutwa. Ya adutwa. Mate, waka mate. Me ye ho djuma. Why? Mate nana. Ya mema okoma ntupi sa. Nana nyame o. Mintimi. Me wo fani mpo na de matena ne na so. Na mo pese mo hame. Mo tete me. Mo di mani mo nyam firi nsem nana. Entwem wo mo. Betwem wo mo da. Nananom gu niema so tutu niema. Nyabotre. Ati nana. Baby. Timiko. Nana, ne be sere kwan. Yo, go now. Chodi ampo ensa. Asasi ya ensa. Nana apo ensa. Nana brefo ensa. Nana amra ensa. Nana nyire so ensa. Ewie mada sondaye. Nana nom daye ameso ye no. Menti ase. Nti mechire mase.
Say ni pa boni ni bi ne peso ye me boni a. Onse sana de. Mo manu hu han. Ana so peso de me ko ba bi ko ye me dro. E fa nkunya sie hu a. Nananom. Mama ma ne ye adwuma. Onse sana de. Na won twi ne hu mfiri boni ho. No hu se ye de wodo. No kure. Pepepe. Ene nka bom. Ene achichiri kuri. Ne mo wose de obeya na obeya. Monso no daye. Monso no daye ne so so ntie de a. Ene mo na mo ni ma de chi mu ase. Mo ni ni. Nananom. Mato mesechi ye kwanso. Tiame tenase. Na ha ye fitie. Anam da ase. Ene enwia. To aso e. Oba pani hu me ne nananom ha wie ya. Anye boni. Mia na me yes o mo miemra. Na yemfa eno yemne o metrans na enwene ho. Eya busuapani manso semu ya wode ben. Na menim ne yem se busuapani nso onya busuapani wato bi na so. Na bire bi atwamu no. Na opani bi afa na jabo no. Ona na ya busuapani. Ena yare ema na mabefa ne de ne konkran be mfi nsie ni. Ene nyame da horoma ne ho aba no. Ana am yankofa ne ma. Na busuapani edna mo na ode ne se pempene mbo. Manso sem ne bebrebe na so ntwa. Nti o meni mpanifo a ha wie ya. Ya kagu mu a ya de ba se na obadwene ho. Ne ehunu kwa befa so ode aso dwie beba fi. Na hu ha wie ya. Ya nante se no no. Abapani. Ya kan na jabo onde se odi abusuapani. Na kwakwa de. Na ko bi afa ne betom. Sa me na abusuapani ntiapo no. Na obehye ho a odi sa abusuapani no. Nti enkofa abusuapani mra. Oso odi abro no. Ana ti nti enkofa abusuapani mra. No kra nana. Abusuapani ni bebe obi e o se ko hwene kire kwan ne de ne ba. Sansa anko na ne wo fa kwakwa. Wa woni tua so ma ye ho nwu ye okrom anum sei. Wonam kra ne hye wa ne yedi watam. Wonam ne hye wa ne yedi watam tinana. Yenkofa abusuapani ni mra. No no amra no mesi na kunya. Nananom. Meda mase. Na me refi. Na bibi nti ene ma abusuapani kwakwa obey abusuapani. Na oni kwanse odi abusuapani. Na me yibofo ame yakofa ejabo aba. Meda mase. Mama enokre. Senyame ya atum na nka mo ko o ma yakofa abusuapani na ba na nanka ye. Na nze ye doti ye. Ne ma no ba me no modi nkomodi mu am se papa no ai ho aye den. Se si akwa start adwuma won kan ho. Entena ma yenkofa no mra. Yakofa no ba abusuapani kwata se ma odi nyo. Eto betwa. Ana ne mpam no mfa konwa no kra. Anko ana na mo de chinya sisi ni sui nana ni nyine betwa. Bomodi ana kofa no bra. Ye mpam mo mfa konwa no. No mo ya de hye. Ona oye bema. Oye bema se no bi. Ei. Ono ye bema. Na be katachi we hen. Ai ne just asanse echi. Na katachi ti azanka be yesi okuruma. Nana, mo me kofa no mra. Ofa. Nana. Edi kan. Me di asida na bema. Mafum. Wa me hu se ampa. Me ye ode hye. Me ye utwetwe muncho. Free say adidie etoye. Me wo fadi bi si ni naso yi. What time chi? Amane abe me dia. Asidan kan. Nana. Ndo ase. Nana. Obielu wa me kamese. Obielu obitu ya tatawo. Me tawachi sawe nade. Obielu okroma o yane dia. Me tawachi piti. Do beje ju meje ne. Yesire kakara. Ofa. Dada yesire arofa se kwa no. Roma jo bia dia. Oyene. Mo ne ko. Oh, tase. Pa kunya bi betrase. Ami fa komia. E buza pani. Mama to ka mo mo jame. Good night. Ay na de me se kraro we. Kraro bi we. Ebi no a me ba. Oyene we say de itira we power sem no. Jimi. That's ebru. We de jama. Emi hwe bi nka hwana. Papa ne bia. We de mo de. Ofa. Pusa de kwaso e. Oh, to bi go bia wonum de ti. Nana mpacho. Nana dawroma akam no mienu de tifia. Ye dwene ye ho. They say we not this here. Santiamania. Oyene. See, tonton. Ye no monsane ye fa dwene.
Nana, a bra ye, Jumadian, ye no ye be a ye no. Bible was means ye bro and same be so. Son of me to quine. And then I'm going to man or buy him my friends and mean to me camera. And I may buy. A better woman, know. I may buy ya. Ya bebo po. A pona ya baba bono. I send it here when you say, ye cofabus ya penny. Fin crying waba. If you say, Mamma, menya corn, no dear Cumiano, or Mamma, when you call or your penny, no, the bapenny was so dear. It was a penny, or never was a penny near Cumiano. Tiafin, your coffee was a penny, Papa Naba, no Bessia Cumia. It's an and then dimly comes in the catcher. Cobwa, and I know also dear was a penny, so my mamma corn and a penny now on the banano. I was so dear, and I only hinted that you see here. Why the bit tata or cobble roofing? I can't want to cobble a penny. What in it? What a cow of the groomer. Now, I made Mrs. Yen and say, just so much a penny or cantam, a good was a pay or buy him also. Nana, say, by a book of wound. Our ma, now Bob or buy him also. Well, some that out. Yeah, we'll be able to do it. What is having at it. Now, what do we do you want? Ofa, sorted Okan. Now, cobble for it. What's that? Ofa. Tie dia o chia meka no na hwe ne fa ye to ye wose ye kokantam kese emu na no hema so entam brofo no je kokantam no nim entam brofo e friend fire sweato e dedem o chia me emfa me ofa asem enya asem nim se no sitie mate na me da wase mate eni ti na me se ta mechi na me so nim dia me ye wo na me ta wachi kura do me ta wachi sako ofa hwe na dia o chia meka no mo obi kokore no koye ko kan tam kisi guni so obi obeje ju obeje jiro tam no me ka ne dobro jansa ne no mofa fama oh ofa peja omu na ko hweye fa ye ko to ye ofa peja omu fa sama fama me na peja omu uchi akakra sai ko ka ko hwe ko fie na ko boabo ho na nye megugu ko mofa ene Mr. T grant Mr. Teacher wo cho so America man nana wa dia me ka kire ko no wo dia nsa na wonum biem me de dia ka beko se be ya asem no so akwati biem ba be ka kire wo nsa ne mo de papa na oh tia me nsa de nya hwe ate sansem we bintina me peno uti bibia na ntentem no ma be ka nana dia meti bia meba do no ase dia meti bia meba me pesi ka semo matin kasa nana me ba me baba ko na yare o fie baba ko ko mesuma me dibia bro that's it me das nana mesuma me dibia me das nana ne mo ma me sanka me niema no me de baba mu ya ma me sanka ati me baba ati nana ene ya me ko yo ana me ko dienu ana skado Jase. Nana. Wonya ntame enko. Nana mawia ka. E de na chichire. Nana mawia. Wa wi be ko na ye na atu. Oboy, ba be me enko. Sa fo be na mo ge. Abusia pa no koi. Kokora de na awia yi na amaye ho nwen. Oba pani, me sele na Kum Aduosia entam kantam se. Ye nya Jase. So ni na ja kwanyal mo bia, no fa man ko na. Otuna na Kum Aduosia ntam. Ani kwa sindebia. Me dedia ne ho. Nana. Me abuti. Famo so na awia kon famo so. We ntamfa no aka no. We nye dedua tie suama ne na ni mama ne. We ya panyin suama ne kwakora kwa adai. Adai. We ntamfa enye ntambo so na wachi dedua. Hwe ye wa mi chai wate. Ejai. He. Bo sab dada. We are rough for me. Wo betima boyen. Fimi akọ, mi hia wo fia fimi akọ biso pen firi akọ na wo se mabufu. Na na ma jai. Firi akọ na mabufu. Jai. Ayin kwa, besi mi akọ. Eye na me kọ no ja akọ, mi nko bi. Mi nko bi. Mi mi abema. Me kọ eyi aba. Obi ya ba ehwe me ka chen se bobo nanan na maba. Iwe ni ani nya me nko. Nya me nta awati.
for offer. Yeah, Kadiga. Offer. We brutal. I do you. Very good, thank you. Na ede kura na sa dweme ba utim. Sa dwene de ho dada. Uni bibi. Hwe medwedwe mu abusabusa mu. Ami aka che me say. Asante amamre wo abedi ka kanta magu obi so kane no. Wo na odi pem. Enti ntam na odi ka kane no. Ami adi bi mo. Eya do kura. Tira me sheda. Efie dada mo. Me ko kagu nso ho no. Etini wo ntimi amfa mo so. Wo ya de pa se odi ka ko kantam gu na na hema so no. Ese no. Wo yo hene. Bibia nsasio, bibio. Ya tom. Unu obi ene hye. To beka na feso. Ye wie wo ya. Ye ko bonkuro. Wo koye mumo. Wo pio beji bibia. Embo no na hemfie de ye betwe de dua. Fa sase obo. Ha wani. Me montrene. Yes. Mate. Ti mama ni nya dere. Me wani nya dere. Asa de me bontrene no. Asa na nka oda kwantinfi. Be serious. Mate. Na woni bibi ofa. Se di omu ne se. E wo se yakoto akonwa ni bi. E wo ehwa. Ni e painti ni tuntum. Yes, wo di adwen paba. Ni e pedan bi ni e di sem. Ni e mu omu hu se yeso ye wakonwa tuntum ni bu efie. Ye ade hye no. Ye no. Edai mu kra mu ye tuntum, akonwa si ye tuntum, akonwa bi ada akonwa. Hwe, ensase no mu. Nana hema. So de ne dia ne gi enan. Ye de ni beji mienu. Ye betete so. Ye timi atwa dodo adi. Ye di skan be di mu asem. Wote. Onkra de, entuma no kra de nya edu anwumira akokora prema me hwe me hyetia. E ma no nam na mo so. Edu anwumira ye fantuma na kopema. Ye de hyeti. Eti ye hu, mo wani miro ye kopokura. Fe ne agro. Po mo ntrane, no mo se bema ena. Awo. Ma. Ya me dio. Tuni. Ofa wo ye mpege mu. Ayo ofa no. Jawa, tu bebra. Keke. Hey, Abu Safani. Aya na kwenda be. Hey, Abu Safani. Wala cham for my boy isi na. Hey. Wono ka no. Ado di biba. We de kesepa etem so wo papa. Ma fe nya gro. Come on. Ma fe nya gro. Besen. Na me ko buso amane. Wono ka no. Hey. Kesepa na ndiaba. Nya gro. Trans. Ne bo. Okay, Kantan kɛseɛ egu ɔbaa panyin so. Wotia sɛ na meka na wo hyehyɛ no wonya baabi ɛfa. Na yɛ ne ti ade hyɛ yɛ ade ase ɛne edi. Wɔn de wɔn ka ho baabi a ti ibaya mesro no aboa me. Wotia sɛ nti sisi ya no mesro oburu ma di kakere. Muzapeni, we wabo modulu. Mudu kakra de. Oh, me dasi. We don't pay. O menya eja tin sika. Mo. Why? When you say this is one na aboa me twese. The penkrata bi e wo court. What I say, nti bomo na aboa me oboa me ya. Asam ne ba. Da no ma sa ne tuhye da bibia nye boko. Na je me ba ya. Amani ano. Wa unim se fuku no me ne chama me dan. Ti kwam bia so a me fa so mebo kuma to yem. Wori tu asese man kwa setena me nam kasa wo ma no. E ko nyi ti nyakoma makasa mebo no. Me nyuma. Wate. Nhidi nyakopon be. Why? No me das. To ba na me sa wo mo an. O kon boko me fight simbia. Uncle, ya did so. Ya bonny, I am cat. Yana uncle, ya did so. Ya bonny. Kadiga. Hey, Ava. No. There is a bag yourself here. Same cook massy. You must have a corner. Until I may fan, my catcher war. And send some you are. SMUD, Comocashi, SMUD, and Sana. My cook massy.
If you me to me last time no cook mase na me ma. And the baby Na na nya ha ya. Asem de ye kan ya konwan kon ye tena so. Nti me ka kire nana. Me siro pa chaw. Sese no. Asem ma ye no. Nana ye ton sa ase ni bi. Ni pam an etra konwafo no. Na me try konwafo me ma o me kakra so mo funu a. Na ne mami kasa abuso pedi kasa bia ne ka. Tie wo fa so kakra. E de mi nu wo fa mo agenda wo. Ani say me se mi jana na hema kwan. Enye kwa. Ofa ma me nya ne kwan. Na na bobodi. Sese mai da. Obi ehu. Oh, nana. Ofa obi ehu. Ehu beda ho. Obi ehu. Nana jai. Pam no twa no to bibia to betwa. Nana nyesa. Ofa ona jije ofa. Oh, debi. Nana nye. Mesi. Ma me nya ne kwan. Debi. Nana, yen koton sa ase ni bi. Ye ton wi a na tra kunwafo no ma cha ma omo. No ma beta machi. Na de meka bia na me na de beka se na ohima se yenyo a ne mayiw. Straight. Obi eni obetumi aka me na me abusa pani no. Utese. Enti wo me no sese ni yiw. Wo hwe ne nsase no. Wo ton na se we bobo dina. Family ye gratalo. Utese. Se ma ko school enwan se krata ne ba me de mani hwe ja ne dwe betim ese me dini no. Ese brofo me kan se mpo ye san ndi me de mkokuru moti pan se de me to aba no se me ko ton kra no a mfomso ni nya ba enwu me so asemba be ba ho sasa me hu so wo yi mafrim wo de nya nana me a abucha pen me a dache no sabe enka obi ko gina bebe ka se na ton sa ase di me a me dini mate nwa se nwa me kokuru moti yo fani ofa de o ma hu so poma sempa o da me tuma me pa sempa na God bless that's pa right and yeah se na wo kwa no nana mate right hwe na nche ba o nana yo me ba nyumre me ba mate yo ofa no ma ko ngezi ofa we dem suma panyisuma okwa boja ase ne tia me amane se mebe fiada fiada na meba why mate na me dura me ma mo nyina so ate na me kro wo me dura me ketinka wokoto kro me wura tabu sa na gugugu obu sreja na da wo me so babo se ma me mo se eto na awia na no de tumi ko Bumpa ya se wo fie na nyu ofa bi se wo fie dia wa boka wo ofa ba ko fe ala jumuni mu wacho mi hu wache papa na se mi tu kwa kakra ai entila ma hu wache tam de na ma hu no o ma me sase bi no anu an me hu no bi na mo hu ye de boko fa na me ba ya mi wo fa si na me ne be chiawo yese onu di enyira so hene na anko na idi asase ni bibia ne sa mesumi ta chire nana akwa yanua mbom ti sei nana na ma daroma ye de hame ase wo fa de o ye medanfo pa tam da na makunu kura ache ono no ma mesase na mede ya menema kakra na won kan chire me sei ana sisi a wo kan chire me se wadi hene alajimumuni no kre se ne me ofre kanwa sa na tie pepepe mia nam di aniasu hene kromo nsase ni nyina damabam mashallah men na me kase empuna na epunu ya na mashallah sebe na me pese me twa 10 acres oi e de mam na odi chichi zongo masa bo akonya mo de hene oi o zongo na wo ba wa trapa kem me aswa zongo hene ne ba no na wo so aba mahimfi no abesom se ne mahimfu ketwa no so besom me no so ate ko krodi zongo fom ne boma krutu mpom omne ye nnuane ahodo koko mensa die huo ede ande kri nyina omne eye na mikro man so enye bibia didi na asemo wo hono no madase akwaba ai wako fasemba semu we die mani ji papa ezo ma bi zongo hene pe me ko frère Ali me frère Waziri Isifu me ko abu zongo me ko
bokrom zongo me kotafu zongo me frefre omo mumuni wadi hene hey nana wo ya de papa wo ya de mani wa ji papa na sase no wo se wo yesen me mountainous na dance dia me ofedi no hunti no pese me catch you say plot 100 million and this got 10,000 Ghana cedis but me ofenti better so me half price between 5,000 Ghana cedis me 10 acres which is 40 plus I scanning na be 2 billion enti wo ka meti wo ofa de wo emi papa enti ambo acha no papa me yesala wie pe me frɛ kola no obefa me call bank me call trase obie me yiska no wo ba pe na me de ma wo no wofa na wo ye krata mame se momoni wo ye zongo hene wo de bibia hyemisa me nua no waba wa pagya me tu omutiri omusoa me omubokati be soa me wie me dane hene wo ya de madasi ba madasi na fa alaji elmonyo ma hyemi fe ala o shiraw omo ahoɔdere omo otumi ne se sogon ba wede hine kyese anye yeru kura no me wa faase ne ba nzongo abeto kose no moadi na kyese me so me kra ba mo eso wani monyam na me de ahye wo ene ye be pagye mu kakra madasi o sorry jane si akonya no akonya so betime si a egyan yen so so ate ase na hu se ono nana no te ho no se bi no ye monyomonyo no fa so de be si na so atra akonya so me yehu se akora betime di hene no e fata no so obi aso no krom ha krom obi aso no nana makohuru no se ye ko Kum Aduosia ho a se ti bi Kum Aduosia be busa se de ohema ka no ye prenso e no se ye prenso makohuru no nana se ama bibi se me famra na ye nche kakra obi anya bi nana me kwa me kwaji sike ya bakwa na minim se iska nketenkete bi 50 million nana wo die nie je nana wo so die nie oh je manu ho oh je manu tie se me kuso kasa sana cheche mu wi ayo me fia me kwa nkọ bia ho me kwa ko hunu adonte hene so ama mo bia de kakra obi abeche no me de ama no no ase kwa ko do de ko ka o sia fan kan pa boaso ya ko ta na chi ye ko Kum Aduosia wa se te obusa se nana ye ta busu apanyi na chi ebusu apanyi na wose ono yi na busu mi pa ba ne no akwa che no di akonwa no anko na betime di akonwa no anko ode je manu oda manu ho de ntie ma me se menye ni se ye ni se aka amem ha de amamre emu no oba pani ne si adwa na wo hene wo ho abusu apanyi eni ano efi a wo hene ni mu no na ma abusu apanyi otumi wo hema ho no hene ni nti se akonwa na todi a oba pani na wo so si adwa enti meji we ya enye yie menyi sky na me ntoto makunya ase efi se ba bia metie no metempani dwa so wotia kunya kase so ye dia te fom wo mfa ni dia mu akunya no dia medium ni dia makunya enti meji sky enye yie enti me dia sa asem wo enti na afre me dia wo se busa panyi ko kantam busa panyi ntam o kan ye ne ntam hunu hwe entam no dia nya me dia nso entam hunu ma sorry entam no dia nya me dia ma sorry mun ko mun cheni ko wo mfa mani monyam we esed monyam dabi we esed monyam dabi da onim hwo me se ne ba ne yere kwa yalda hospital ko enti me ko yere onya so onya mane kwai o so ko mane kwa hwe na ma me nka no kore nkyero media konya de di ya che nokwa munya me na mboka se ma munya mo ba he abusua de enti ne ka se abusua panyini abusua panyini so tia se abusua ni nyina na panyini nokwa abusua no ne nyansa se no bia o na panyini ne nyansa enti no yi nipa he ohema o na yi ni ba he ona yi ohema o ye ketekete abusua panyini anim wo hye na se wo hye abusua panyini ase me na me ka kire wo ti abusua panyini akoyi we ya ba se ya sanfa konya na no atan so da ya mfa ma no ya nta na chi se ye wotumi ye ni tumi anka ya nka nche se ye mra Kum Aduosia nim ye Kum Aduosia obebusa ye no se ta na chi asa ye ka asema wo se entamunu ntam na ye odia na ye hunu no kre na me ka kire wo abusua panyini wa fa wie me so wa fa wie o wa fa wie nana de wo dia ne se wo ta na chi anu anu no sem bia ni wo ta na chi me fia me kwankọ bia ho na me de me makọ adonten so me ko obi ade koma no sem obi anya bio obi abenya ne de sem obi anya de obi abenya ne de esia me fia me kwa ya mpasisie bia mate anya me ko mate woni nya me nkọ bye bye mpa bo so ne se makọ kan o bye bye wo dia ne se wo ta na chi
me we aba beto me nsa so no ayi say tumi Kum Aduosia ma me tumi me se hyehye me gya to atwe da bi da me ko cha obi anya bi na we di obi abenya de beka me dia wo mpa emfa ho ko ye beka nipa mienu ye beka sa no ye no ne bebem ko nya ne amfa ma no kwa na nye ya me ko me de akobia wani ya ko me kata da dia na wo ye chama kwa sada we dia ko le kakra bi na me she ma me fa ko damra wo yi wo ye chese aduane sam ma me ma wo ana nyangu se be kume me me ha engu se de ku sei na agro na yero we yero ko dwa wo I'm proud of how we train you. Oh, Miss. If you have found plan or qua, Nana. Hello. The entire me buy in and say, and your bonnet, Marty, and your bonnet, Ethiopia. Assembling in and say, Ethiopia. Observe penny. Say only a penny and what could you in this yaba. If the Nana was an anomaly, we are turning out so nice where we are. On one day, Comiano, and one of the Cromobia Suno. None observing time of Cayano. Jack could do the can't amninti. Yes, Metarachi. Yena nanum na ko benkrum ye mwaro no ni akonwa na wo dia ne se ko Kum Aduosia wa bebusa o preso na wo se amepene so wo tebuso apanya chi me nua enka esi a 50 million enka ntiti sika enne yes 5,000 nana enne si kufuwi nkwa wo dia o se fa kan kwa boaso na fa bi ya keska 50 nana akonwa die na nkasa wo ba mu nche o hema de o ne wan esi jano hema kura bem yegu kromponi na na ye besoa na we nyame ya adom na so dibem me nam ka kiro me wale mienu aka mere ho me ro no nim se be sika ba be wale mienu aka no na daachi me ni ho a na ye mayi a we se wo yire na ho se hwi no ne ma na ebe yi wo yire na wo mfantemam ne ma na ebe ma ye na ye kra bewe tina na we onye ni bi mpo na 50 million no timi nkwa me de ni nkwa ana wone wan na donte ne o monya o na donte agene de benkum agene de ni fa agene de jase agene de o di mlika kwa na je ye aka won kwa ntam di mlika me ya bai si amesra san akọ me na ti akọ me ko ba bi foforo di nya so beta na chi na so yiro ko he okodwa wo di empratwe ye ode ya bi nya empratwe atwe na bankuta eda wa sa do ka ba ko musie ku wo dia me ko bibia ni a me so hema do nim hwe ka oni mo abusa pa ye pushi no ye mfa nko na mra na ya akra mo ni mre ene na ba wiase yo ene ya me nko ai yo baba ene o china yo urade me da maware da wo urade ene de me na me ni ye nko bia ene yesu oda roma urade me da se se ne meni minka bibia nhye mu na chamia kosi ade etinga be 50 million sa busia panni se on famle me esa se mu de maka bia ma busia panni kwa na enyi osore hen papa wa zo na aka se bible nye o bible so ya anya de ne ma bidie kwa na ho asam odin to wada roma we de mananya last me kan na kan papa na se menyi biem na so no wada roma bo modna na kase para mra kase para no badia ene mkwa de menyi biem me de beba be hye wani munyam daboni bia Easter bia na ebesi bia no me ba betwa me Easter to na tat bia so no eduru ho ma me yi na me de ba be hye wadi ani munyam me kan papa na se wo ma wo hye me nkwa na se wo bom hu modern na se set me kas kakase ne kwa dia ene nya dia me je bribe biem ti wada roma me da se amen papa we the fema me fibi that's Jesus ti de make a chuni ye wote it boss say dwuma wi am dem am ehu che dem obi a wate impe mistakes men go fani petwo it boss ni pa ba ko pe ne fa ka ho na mko ye ni gentle wote de make a chuni se wunim na o man ehu tie atua me ko be chere me wate de make a chuni just boss what yes ko na me you asutire tama me wate na ko yire fiwa me wate ni so jimidi mi ngwe ni masida
Keke. Busa pena no pay. It's simple. Oh, man, koi. Kadiga, ana pedi abako. Me wa faswe. We bemamwa, we kadiga. We kotokro, dade batakari. Upieli wo betu esa no. Mesho, pwame. Wona mpesi utiade. Masame tumi krata. Se wenyina no bomi kuro mame. So upieli wa ujewa. Urade yakoko, urata wesare kukuku. Upieli te kwa chiri. Ti wona me dinaba. Wonye. No fasina me dinaba no. Ubedi akonwa no. Wonye. Wotuma kasa de ujutum. Matete no. Me ofa. Watete me amamrem ni amanem. Mpo se mkodu Kum Aduosia ni ma. Minim dia ose meka. Mesire Kum Aduosia ntam kese kan tam se. Hey, bema. Ah, oba wan kan chena na obeka ohini ntam. Ah? Bema. Anka me chọ de me kwa anka me Debi. Nana. Kato. Woni mtanka se brafo. Fire is sweato. Town Babylon. Town confession. Wonde brafo papa. Ka o te se aka be hu se krata me dia mam wo fase. Edibu. Brafo wo. E sa expression wo. Ibiane abote. Nana chame. Adaroma. Me de aseda be mam. Me wafa. We do ho adansi bebre a kire me. Ene wo mo a wo de boa yen. Na ajikunti e ba ha ne se. Ye pese o to so koso ye de wo ye no. Adaroma. E mo a wo de boa yen no ye ni so. Sebe wa koye bonkumfo chiame a ho ne de. Me pese o delay asem ne maye. Wo hangi asem no. Twe ne tan empomuchi akra opa onko na ama asem no motimi awa amaye enu nti ne ba ha amezo minim said o ye nkwan no on be pan sa no kwa tiwe de enye bibia we a chede me anam de chew seje ana o de to so bia no Keke kaje che wo fasin wonya hweyi sisi konse de obi bi kakra wa ha ma metia no ontra na nareka adu ye pa ya botre oh ebi nsi kasa chire wonto no boase wo ya botre o ahini no botre kakra no akudu mate me do anu ase na yen kasa bibiri ye obi fufuro so ko mate tiwe de wadarma ye besere kwan kakra futu am de ma won ti ni o oh mate pa that's you ene ofa yankoy to boase na me no mensa ni wi wate da kure ya ka fofo. Mama me koko kakare. Kekiro no. Asama di trabe. Oko di biba. O ti asase so di abe. Yo ene nana. Yo wone. Na mi jam why. Wone o se me ye me enyo kitikiti ka mi jam pai. Ma ye ni de yo. Ne mu ni nyam nko. Ye mi jam. Abapani. Ene isia seka ye be kama sem. Abapani. Ene busia pan na sam. O chiami ani ne be kan sam ne hododo on tiapo. Tin asem ne ntime maso. E be mam da foforo. Tin ne mo be saim na dai de be she no. Maba. See. Ya o menye. Kasi yemwe. What do you No vaze. Ah, secret ni ayi. E do so dodo. Bo mo dire jai. E mo wawo. Woti, e sei ni na. Obede hin. E sento boase. E ni yansa besirwa. Mi secret ni we mi na ni wi. E mo wawo. Ofa wan na siminam di ade. Yemlem di hin no. Mi su obedi.
What did you Kum Aduosia kan? What's in them the idea? Copy me set or bad penny be in nipa no. Nyam na me wo hene. Na ha kra me wo hane ni me. Obi ani me. Ti jo to nyama me nom na wo waja wi no. Oh. We dey me nom kakra. Na me nom over speed. So na o num wi wo be ka tim me nya adot. Ah. Wo fa se. Mi fa we to nche. No ha akurem. You see me ba no pa ya se be chewe. Na hima. Wo buawe. Wo buawe. Allah. Wo Onyanwi. E de ko aya sabia. Sa semu ni bi atwa mu. Ni no be twetwe nkoma a wante wo fa ase na se no. Se nka wote mase a, kanya ni se nka face sa problems we o. E wo si gya na kwan. Wo fa se. Me ka twa pefe se. First no de di ka no na me mpene so. Se yenye se adwuma. Se dia meta wachi. Na so ba panyi ti ase nko ade ma hwe makonwa no behwere me. Nti e wo se ekọ. Ni ekọ pa ni gya na kwan. So da sabia dia yenko hu doctor to ohwe no. Ni mo ne pa ni nya na kwan. Ye kokra ni bo doctor na mane. Na wa amfo aye so no ni anko adwenkora. Ofa wo fa tin minum wi kwa. Wi na metwe no mama kokuduro. Me metima ko hospital ko mia na medicine. Me gya na kwan. Wote mita wachi pinti. Enyi ni fro. Moni kasa. Ah, condemn. Mate. Yes, passion. Waka mate. Na ise hospital say. Oh. Na mlante no e. Enu a me anu na ya ni busebusa me ana mso mita wachi. Piti. Ameka se ncho. Se wo pre ade esumbu se ya de mlante na pre o. Ko bia so ya de mlante na pre ade. Eti mlante de o show mo frum. Mo muskani. Skana me de mana sana. Aka ho. Chama wo mo. Ah, obi aba no yi ahye ne mfrum na wo chade. Si yakona Kum Aduosia kwa so wo mpresu no mo ye dede tameti a ultimate nka so fa hini ni mame. Ofa ya bro, hwenipa ye kum wo mo. Hwe boni a ye die. Se wo ya hwe na konwa hwere me dia. Ofa ya bregu su die enye. Bregu enye. Nti ko na ko boa ho. Na me so me mo boa no mra. Ye nkoku di dwuma no. Wate mate. Me ko de waka bia me di so pepe. Mate. Very good tackle. In here. Go fast. That's nice. Eh, of our friend no. Ye, wo ba pani. E de ka kete ko yo. So, I have a call mona. Of a man uncle. Obama. It's so boni bi ni. Ne ba ha. Ya no be business. A business is kaun. Ubenye biedi pa sumje beba. Ti we de boni bi ni ba no boko. Benye bi Ofa, ade. Oh. Obapa. Pacho doctor o. Me ba cho David. Ene o medjuma. Aji se juada. Oh, sir. Me ba cho wa. No amusu na ki hia ne pa o. Ne, juada no pepe juma. Madam, we asme kan. E so kalafia. Ofa, unyai oh. We dey be se kwan ya ko wai. Me ba cho you. Ti nampa edwala be saba. Wai. Ofa so be se me ko so. Yenye menyina na ye ya ye di kokokoku ye. Wo fa se. Ze ka ma me panya wo ba no. Ka me de be de me de ma no be fa no sa. Wo ba de na adwene ketuwa bi. Ko be jiska no. Wo jiska no a. Wo nya kwan akọ na ahema panie. Wo firi okra na enu opie ni asem. Wo ti ase. Ne sem na meka. No wie kra ma me no. Me wie no kra. Awo ka meka ni tra bom pem. Ah, Matias, but we untimi rap no mani ye. We immature. Oni ni koye bibia ala beblu. Matias. Nya pagya soso a. Me no mienu na ye ni guase be kan ye. Yes. Kwan so obi hu se me no na ye. Matias. Because ya re na e paija dia. Ya ko be kire ye. Ni guase be kan ye. Matias ye bibia da ground no. So what I say. No correct. Guase mu bi hu se me no na ye involved. Dey be da. Di nya botre ni be kwa foforo bi fa so. Why? Matias. Hena me dai. Nana, sorry. Nana, now it is.
Na me ado me ho. Me nko didi wie ya ka se me sensomre on na de me ho anse wa fenti. Na me to bana ma da me ma be so mu ana ne do beto ha no se. Na me nko eti ukura on tere. Comecei a pessoa no comer. Vamos solidária, mama. É massa. Você é bem. Olha qua. Essa página. Você não nam tarde. Ana. Ninha me dia quente as pamfa. Tiswa sorry dia ni mama nko friend ese phone me why. Yo, that's what I'm going. Mama Kwaba. You want to bet you are. Hey, what wrong? Eh, too small. Nana ya man bonnet. Na bonny cry. You cram. Sanity. Aye, papa or Tim send you fast. Or am of an impong. On a year bush your penny. On a time at ya or Prakunana mammy. Oba penny yalko da hospital. Na me so walk on sign twenty and manage beam. As what befie. Na me so be nana. Nana. Kunu fro shiru. Ai. Ka owa kame twin seta eta apotawum. Shiru apotawwa. O ko asa ewiase bebie wa. Obehunu se wiase se hoda samampum. Ho no wo ko na mka se wiase no. Ni na ka nkonta ho. O jije ye se wote akonya no so ye oba panyin die on ne be esi hene edimpese wo yi ni free ho ukuni mame na me wofa abusu apanyin no ebenya tumi no a odi besi hene no na metimedi makonwa enu anti ne nam nana wada roma na ba sempa kamdi aba por wa be portirim na wodie aba sem wo muti edere be fa fom nan what you say attack dende yo fa yo tirimo sumo yo wakamate me ho adwuma ana misro pi esi baby edunde du anu bi sem se oba hima tena se a makonya behwere me to adaroma ana minim de be duru emum sowe mu ne fae de obetim de bia na anso kura woni hawo esi mi no ayabusua wie mema uska nana so wo ya dia mame a emane hawo mini hawo kura sana mpatim ka che me yi na firi ho adaroma ama wo nya osumdue enwa na yehwehwe wati mate yense kwan yo na adaroma ebe se kwan enti no ana yo yeso ya dasi ene ekwa na monim Obabani ennenso so mbesa asem chiame no wa ma ne hododo no se de misika ya no se onya ba ti mu beko na achire ni matumisa afrem na makasem ni nyina masumdua ba ho amokoro msrem obi a ga basabasa bia kopma bra me frem damase bye my uncle. Yo, that's one corner. Had a bro, Munam. Nana, me nam na ni jim. Ti man hwe a ene me pharmacy. Dada no a dada no antina me nam. Nana. Ni fa hene no hema ye baako ene pese kutia me. Ti man hwe a ene me pharmacy. Me pese okum ni fa hene firi o ma me. Na de tosu mienu nso. Eye bonkum fekufuofo no.
na wonim se omo na asem duru omo ha omo de kɔ Kum Aduosia ho ti pese o kan omo no tum na nkempo nko meka asem ni bia ko mo kanta me mechi wo mo nyimi ma ni tira menam nana waka mate se me de wonim se osi ade yo me si ameyo eno ana o hwehwe eno ana o hwehwe me pa no more fearful. Somje kasagusu kade ope bia gusu wi akasim nananom ni fahene a ni didi Kofi Astare nananom pese mu mane to nananom onse do ofirimu fi odbe nya sesua bonku fekuofo no so nananom nka ma no ntum na nkempo ngo mekasa omeka enta me mechi mo mo nkodi afa omeka me ho mo fase are amika bi oba hima yeri tuso kurobo no nama wo yin frama e wa bontene na ni mu wiase hu se bibi wo baby kasim anu mawie bibia bedadi why waka matena na so send me say aka say o ta machi de misumi nyuma da me fa wase da mfa eni da na ta machi so mun kakra sa na nkunimdie ni wie pala na de me ye wo no waka ne e be sere kwan fa ye nko wo betimi akọ Makuma, ready. Ata, kakra. Nana, maybe Matisse has seen one more share my mother put in no more than a quiet Sabia. And I don't know. Bapenny. One so. And on whom you did not go to Sabia. Another. I'm the cousin, cow, the castle, the swoon. Ooh, dear call. No, so going to be. One minute, you know. One minute, you come in them. Now, Miss My might be saying, what did you come in? Me, you of your. Who doesn't be wrong? Says I tell the woman I did do the animation of flowers. Me, well, but you come in, be a bit down. Now, what one animal here do? What is an I would move? Oh, we are sick of that way. Open the out bread. Oh, baby, no,
ye je fa hodie a ye ntwa ni pati emu so ebi ase fe hefa unim abakosem ahodo a kone kore Christianity for abakosem omo di nipa ni twa so ya fe so ntwa so ye ja Yesu kwai ni moja na ye Christianity si wo ye ya santa amama mu hapa no ye di nipa ye sie bi mu no ye twetwa bi mu tibiti ansa na asante aya asante eti ansa na obeye sa di we no di so di nipa mu de guso afen matse wase nana fe se de obeye bia mefoa wo so fe pa no am mahu asem nanim mani bidi abete no me ni agro me nya kasa konwa no me abedu mi so se me na me die medi se me wura so se me fa femo me ko nana ko ebe nya kora na ka wadi akonwa na me na mane ye nana yiri ni yo na mti ada sa de ye no what nana sa na wo yiri wo kunu ampa se yo da mechi na nso no ama mani age wo ho oh nana na wo hu se wo ye yire fe na woni fi nana sa ya fe na woni fi so be wo nana yire na woni fi na sebe why sebe obi a sebe ni nyu atemu why jimi mata se ni ye na utimi se mitu metwe na ka wo so watwe na dabi wase de na fe de udane dabi enu nya kukudo no emi wura no afi no ati de me se unti na me bre mate da wo so wate peche ofanade na o che baby am ko yelo ta ti ni ko kra yana me den nga wo baby am na bra ma bre na ho den o sake bibia ay sa afina menya bia me sake bia deba nam deba be chiro si esi me ma no e che cook e fi fedre cookie ha o aye me mi nchiro na hu se ma pomodin na baby unya baby jina ya no o de abum kwase ba kuni we ni botin ni kurano he idi tun senia so na ma nyir me ho anaba we di de somebody ha jawado we na time pa am say no he yadi na twie ni nyina de wom na twie ni nyina fra na se ni nyina eyan kase na yadi eya bi se nyina ka ho yadi ko hihye ho na bibia boko ye kude ni abe prapra yensa ni abe tena ba bi di se yenya koku bia ni etua no ni afi ye ni yo ni je wuni ensem twefo no o me ba tena ba be hwa asase no so asase na me kan no o me ba ya dance fo wote atase ya me pa enanu me no ne da kosi so hwese obi hu je ne yo ko so bi hu me je hu ayi pa experience wote takanese mati kakra enye mesere kwan kakra wai mo vase edas why the money wote na me bre e say wono e wu ahwe no me pe me ma tabwe wote so o hima no ato ha nyina ha me bra peje enya anye si omo wote eda kwa kutawi enya nyina waton sase ni nyina oh obi bu ni bi ka se fakis fakis so ni panka se sama ma no da so ameka ni panka se so na we ni papa mu no chaniye na shemma wa mo mre Fahina. Fahina. Ni pasu ko bi esi dan ha. Haya desi asase. Haya seye. Yeseni ba. Te tawna te kasa bem. Bem. Ke ni pati konkwa. So ni pati konkwa. Apeje. Atasi kai. Apeje ni bina da. So. Yebesi. Adiadu mi kwa.
Okay. Okay. Me here no nesu. Ne, mama menye mu interview na me fa nkọ radio nti no nsia bọ pepepe e be ka ho asem. Na wo design na e den na cross wo krom ha. Ansa na mekasa no. Pese msesa me ne. Fise ohima ne hu se me na mekasa. Obebo pa amomakume. Ti pese msesa me ne kakra. Mi ankasa me ti krom ade. Mi mekasa. Ye frame Kofi. Na enu akure tuotu krom ha. Mlanti abubu ko dan enia pele. Ten. Sa omon pedi ekoso no. Ohima tonton. Komo japade. Asase dai. We esie ana yesie. Me nananom na kwasimpiani adu sei ne na adu kwadwo ani esie wo mo ya bamu so waton me na be stopu greda no edwa no se me mpere fiesi o si samba no bi na stopu no na wudi entrima na brosa e man chance wo mo pe ankoan na wo ne fata bin unim ni suban odi ti kroma ne na ho keka swani wati na anka okra unim na anka obepe no wo kra anka obepe no wo ye ni papa ohima so se hompene enam ni suban ponia o munti no mpese wode anko na bidi ade nti mrantie se o mu be ye demonstration kese so ma fa nkwa na niade a amon penda na ohima no so no amon twema no tonton nyapade no biem sakokodro na masama mewo hwe nkase so nkase adansidie no aha eye fie to amon so amon penim biem na masama mewo no oye nipa boni ni odi abrodi akowuo manuasi ene papa panyin bi nso aha no ma mpese mebusa ono nso ano asem ti eja ebusa pani e frame o pani kwakurapa tompiata odi ti kruma ye nse mpese kabitro ohima mo ti asese so ti baby a we se e member okroyim oba hima nsem fo a wodi ni kruma no ni ade amani jon me wo faase e frame ankona ona kruma emrantie ni panimfo wo kruma nyina ta na chi se wana so di ade no oba hima ye sei topsi komsa en sase a wontonton e de atwene manso no wo nya fa enya taku hwe ba bi agyan aye samapom woti de petam chiro no wa tonton sase nyina mankrofo are ti se ye fa so sesi a na nkasa me wo fa wo me bi nkotodwe ba kokura de titiri kokuro mo amama no e che egra ka fa so me wo fa piaje ya ate aswo wana anyumire ti abesi me se aka me kwana ena me so ba iman mi ni betiri no ate e je tira azaba chere wa pedasi ele nyam yam kwa mi pama anope abusua panyin wuhu mi ha anope yi a eye boko anope meti asem bi wo radio so enu nti na me baaye se me ne wo ba be toato adwene na asema bete ye no eye kurom ha asem ye wo abusua panyin so na wo de koye ena abusua panyin so a wo ti kurom no woni mama mere enkonya asem nyina wonim kwa na ye fa so a yesi akonwa na asema de kwa radio so de wo de kopede ye enkonya asem ye fa kwa radio so wo foku ya wo demu santime ye da hoi ye wira ba akopɛ ɛna o meyi nyina aye ne dia asam bi ne so ananim ne ye de koro ɛna wo so wo foku a wo demu ya wo awunim se bibi si a wo de kɔ foku mu enti se bibi kire wadwene a foku mu na wo de kɔ enya radio so na wo de kɔ
nokora wa wonsam ade enti na ade kɔ radio so wokɔ radio so de ade kyerɛ sɛ nya nokora ni hɔ a ɛna akɔ radio so wo mu kwan nya nokora ne yɛkɔka no hɔ yɛkɔka no tobe ne yɛ sie kuri enti be de me mo wate ase sɛ biribi ha wa fa kɔ fokuyom yo faase ankɔ na kuruma ni nyina nkware nyina entontom kra wo mde marira eba no kyerɛ sɛ ɔmo pɛ n'asɛm ɔmo ne pɛ n'asɛm de sɛ ɔba hima ɛso ɔgyekyi wɔ ho a mɛma demonstration na mne nkwara no bɛyɛ ne yi ne mu mpaboa wɔte kurom a wɔahunu sɛ bɛmba bi wɔ kurom a abusua panyin asɛm a wɔkan deɛ ɛnyɛ asantesɛm koraa na wɔka no memo ate aseɛ sɛ woyi wɔ hima na mu mpaboa na wontuo no woyi wɔ hima na mu mpaboa na wontuo no amammerɛ mu no wɔ hima so obɛyi ne na mu mpaboa ɛno na meka kyerɛ sɛ ɛyɛ ntam ekoduru yɛ wura anim a ɛna sɛ fata se yɛyi ne mpaboa ɛyɛ dani o ɛhɔ ne yɛyi no na nya wo na wotene kuro ha sɛ woyi wɔ hima na mu mpaboa nti watu no yɛni yɛ nkonwasie no ɛnyɛ abato ɛnyɛ demo ne yɛde si akonwa demonstration no de assembly man ne yampifoɔ no ɛna kuroma ɛna ɛto abade ama wo mu na nkonwa sam de wɔba ahema ya wɔte akonwa so wɔde onim na de hye wɔde onim kwa ne ɔbɛfa so a wɔbɛsi na akonwa enti so obi tinkyɛ so wɔse wɔn wɔpɛ no a nya saa ne ɛka no wonim kwa ne ɛfa so sra akonwa so wɔpɛ so wɔfa ase ne di akonwa a kwasra wɔ hema no sra wɔba panyin na so wɔba panyin pɛ no wɔde ma no a wagye wɔmfa ma no wɔde ba mu obi foforo a ɛnyɛ kuroma no ɛna ɛbɛka sɛ yɛdeɛ wɔn ne yɛpɛ no sɛ kuroma de yɛdi akyira yɛ kuro bɛbɔ wɔbɔ ɔkora bɛtena kurom kwakwa wɔnka kuroba ho yɛ wɔwɔ ɛnso yɛka nkonnwasɛm no wɔhyɛ mu paa ɛka bi yɛnka yɛade ɛda hɔ kora bi ɛnsɛ sɛ wɔsɔ mu ɛme yɛ pagya ɛnso wɔbɛba abɛka bi wɔno no ne nyina no so nkasa asomasi enti bi wɔfa ase a na ɛdi adeɛ no yɛnyɛ ne saa enti wowɔ foku a wɔda mu enti wokɔ foku tirɛ hɔ na sɛ foku tirɛ no deɛ yɛbɛka no anse wo tiri mu a mede menim yɛ sɛ yɛde ntankɛseɛ ɛna gye adeɛ yɛasante bɛn mu ha yɛkukuru yɛ so a yɛde ntankɛseɛ na gye adeɛ na koduru yɛ wura anim a ɛgya bo nyinaa masi mo ntema makɔ hata no bɛdwam yɛbɛhuru deɛ ne deɛ bɛwo a yɛbɛyi deɛ afira no nti bi deɛ wɔyɛ no ɛnyɛ amammerɛ pa koraa fa amammerɛ kwa so ɛnyɛ radio ɛne demonstration ɛne yɛde to hima abusua panyin memo ate aseɛ paa ahennie ɛnafom nkonnwasɛm ɛnafom ahennie firi wotwe di ampɔn ɛne wɔbɔ ahennie ɛno nti wɔhene biara ɔbɛsɔ afrɛ mu ɔsayɛ no wɔde kyerɛ soro ɛde kyerɛ asase ansa na wɔhene a wɔgyina n'anim ɔsayɛ no wɔde akyerɛ wo so wɔkyerɛ sɛ wɔsoro ne asase na ayi ne so wɔmɛdi hene woyɛ medansefoɔ nipa ɛyɛ nyinaa yɛ medansefoɔ ansa na wabɔ wo din aka wo ntam na wɔde aswae enti obi a wasɔ afena mu ɔswaeɛ sɛ woka no ho asɛm a hwɛ yie na wonka mfa wo ho tɔtɔrɔtɔɔ afena nya ade ketewa radio so na mosɔde anam de asɛm korɔ ɛno na ɛbɔ ma yɛ o sɛ munim a ɛno na ɛbɔ yɛ ma yie ɛfiri sɛ wɔn mu te hɔ keka hemfo ho nsɛm basa gugu wɔn anim ase sɛdeɛ wo a wokɔ kaa yɛ deɛ wɔn mu pɛ no na nyɛ nso so nyankopɔn wɔpɛ wɔdoma nko bɔ adeɛ nyɛ deɛ wɔhwehwɛ no yɛ ma yi a ɛsɛ yɛ saa ne teɛ enti sɛ wɔhene a wasɔ afena mu asɔeɛ sɛ woka ne ho asɛm bɔne a mede yɛ mensuro a meka kyerɛ sɛ wakyɛ kora mfie mmienu wo bibia bɛyɛ basa nyankopɔn amoa akora a wobɛfiri asase yi so ate asefoɔ asase yi wobɛfiri so ɔho enti na nkwadaa no a yɛ yɛtete radio so keka nsɛm no yɛ na mu nsɛm ha woka a wɔni a wɔnyi ni ɛsɛm a radiofoɔ ka yɛ kora ma me yɛm hyɛ bi enti me baa no pɛɛ no sɛ yɛse wɔ baa panyine wɔ kura yi mu no wakotu nankasa ya wa busua panyine so wutiwe yi wonim sa asɛm no ɛnyɛ no korɛ ɛno akɔka kyerɛ radiofoɔ sɛ wakotu nankasa na adu anim sa wokyia wo kura wakyia wo nipadua a wogyina hɔ yi abusua panyin wonim ne sa wokyia wo kuro mania wakyia wo kuro no wakyia wo mu so a wogyina hɔ no asɛm radiofoɔ na ɛbɔ ne dawuri asɛm so nyɛ no korɛ wahima asase bɛɛ no watɔn
ehine fa no wadua ya wokwadwi na nkasa ya wa me de te radio so ebo ne dawuro amansan nyina etie edi gu kure ye nimu ase tie ebusua panyin me de me moate se frinde me sraw sabi dwene kwa mpanyin mu pa se kure ya wotimu wona nanom na na wa hansa na abeto nya fe ne kure yi ba kure yi wa hodada e na abeto ye me firi kure yi minim kura yi mama mire nyina minim abakwasem nyina sa demo ene radio so ya wokukoi ye hunu bi da ye se de wo hunu bi da wo so opebia